yebesere wo mu wensa ewiewu yebesere wo mu babia ye mana lumba nyumi so na preko namu ni ye wensa yebesere wo mu be wu yebesere wo mu malidi na kodwo yempe no kra bepa na wabegya din sa na ketema so emproda bi opim se bia wi ase bebe na wie ebi se de ye nyina yitie na nyomalidi baby a wode nwum befa bia kodwo wura ho bi no correct de fani pa brabo bia urem ti yesre nyankopon se won fa ne kra ensie maile ye dase amia de na upe oba kokko empem no so ye nwum fact and so ye nwum say papa no the way or tro ne nwum no wonder say you introvert sankrofo no ko hyede mu a eno ko a yeso tumi hyefie 6 months no pia monti eno anse wo twa adwene ono wo dwene kakraka na yese Ghana woni ama bebre gold ne na sefo ne dad lumba o ma Ghana ko nyina ya boka oh e ka ba fie no ye gugu a ka ba fie tumi ntua ye ra ho na papa ye remfini da ye mpokra mpo a ye ba na anu ya kra no ya bete ne nyom a blend into sa generation on sa nyom no bi abo anu watwam so papa we wantwamu da de bia wo ginem menya sure say that lumba obetwam na ni nyina no ye nyina ye nhye ye hoden ye nkoye basabasa ye nkope ne kra bi na bibia entimi etunka e do chena utena se na wabɔ mpempem ai ne wo wontu na wo de atum wabɔ me so nyum we nso me de dako bi de yebo sroma be piepa au sama utie na already hu first ni wo wi aseme wote ama akondonsa mi anso mu na abrapa babu agini o abe wa hankwa na ema ye bubi kakra ya kan de abreho ye wo wi asene de onya tilumba no ne nsan Johnson so na me bompa ya sire kakra ni se wo hunu mobo na se de nkrofo de ne nwom ne ewinsa na no de se brade so be hwe ho papa ko be ha no yes what's a Johnson so kakra ne de papa hunu mobo na wo fa ire zam pepa ma ye no wa pepa yo abushafo ene ye tete ma de ye busa ne se obi kware a yese ukromu pete worwe wonamo a ebika kromu pete ni na na ewe namo a ebika de na ye hu le bia ni we ko line ukromu pete a worwe wonamo a na abrampa ebi beka no yemfa e bible mu me de me bibia na ye bible yemi Genesis 24 2 going in 10 near hasem bi ho Genesis 24 2 going ho yemwe edakru bi Abraham ka kire ne somfo pani a wo hwe ne japade nyina so se fa unsaka mesre ase 3 me pese uka Awurade a oye wosoro ne asase Nyankopon tam se wore nware kenafo a meni wonte yi ba biara mma me ba Isaac na mom ubekọ oman mu me man mu mabusuafo nchen akọware oba abre no brofo no osede he said to chief servant in his household, the one in charge of all that he had, put your hand under my thigh. I want you to swear by the God of heaven and the God of the earth, that you will not get a wife for my son from the daughters of the Canaanites. Among them I am living. But go to my country and my own relative and get a wife for my son Isaac. One come cry. Aja Abraham say nakoa enkoni kurum onka ntam se dabi woni wonu wowu a onkoni kurum enko ware wo ba emre ne ba Isaac Kena afo ma ba wane de wo mpabi ede na papa ne hu enti a won pese ne ba ne be ware bi na nkate ba ko betimi ase nkate bedua sana
Kena for me nyina na nyana baako bi o ya ade kire Abraham tina ni buafu ana ese hwe abrabo yi ye maayo na esisua ye fani mienu onim de wo hwe wo na Abraham pa wonim ni pa wo che wo bia na wo hu asie wadi ho nkomo dakopo be frɛ wasem bi wo betu amano na eniyama nyina ase yetse mantamu a yensuso muru nwaman papa bi butu abronsan so de ne space ato a ohwese ka we di ubesi papa nso baby wa brochira ka waso a wade obetumi adi ho adanse amana wade eti papa no repna no a ekoso na ose aba ema we die mempe ebi kura ba ko bi obe ha ne dan na kwadwiro ni mo wire yi ya grace photo bi o de send me wa Abraham pa mashama e mo wire e che ko ano ya mo wire yi koku ani akoseso mu a enka sekan na kada asai gengran ne tuaso eya nam sembo e da horo motwe ene tuaso eno ene ye de akade eti papa no ra kwadworo we ya o se e ma we die me ma me baby anware bi but enu so no fa bi no e ye wrong yesi nyo mu nyina yenhwe ye ka se Kena ni ba no kra one hwan yenko Matthew asem papa 15 ni ehwe sa meya papa isi odwa wo mo a ono de 1% ne ba be wale bie Matthew asem papa 15 21 to 28 Yesu free o manu mu call ho Tero ni Sidon Kena ni baby tie Canaanite no Kena ni baby a oti oman no mu ho di su ba Yesu nchen be ka se urade David ba humemabo ahohomo ne hye baba so na eka no to fom oyare Yesu ankawe na suafo ni hye no se ompam oba no mfiri ho wotie mu ka kire no bio se ka kire no na onfiri hanko na ode na disre no yituatua yaso bia be wotuatua bia so 24 Yesu ka kire oba no se wosoma me se me meboa Yudafo Israel nwan a wayera no na nye amamamufuo oba bekoto no ko so sre no se miwura boa me Yesu ka che no se enye se wobeje brodo efri mo fransem atoama nkanaman oba no so boa se ewom saade nanso nkraman no so didia empropro wa igu fom no omtumi tasibi Yesu ka che ne se oba ugidi mu odin oba no onye na yaresa Kena fo me eja Abraham so odwa wo mu a ompe bi se ensam ye Yesu tutuma obai se obai bi ankono so be YouTube yaman odi me toto kana ma ho nyamuti na me bae se Israel nwan ayira nti na me bae aduane nipa ma de mfa mankrama ama o se miwura ewom nanso se nkrama ni didi me a empropo wa ne bigu fom a krama ne so yetumi sa na kire se enye nipa nyina ena enye enso to sufo bi ho ko sa wo bi obi tan wo bi kwa e wasem bi a wate afa no wo bra ho fa bi ni no ya se na kire no ba wo fa bi ni no wo hu na ne bu afu e ye wrong eti se obi ti oti papa bi oti baabi na wo say
ni ababa wo bia ye won tam wo nti wo ma wo ba enware ho a e bia sa wo ba no so no beboa wo ba no enye de wo kofa no wo kuro mu no wo kuro mu pete no bi be rewo nam atutu nkase mu ena wo abai wa no so a wo tia bramantam wo no so bo wo bira yiye na wa o lifestyle nye wonim ba bia wo bo afofira wo ba bo bira yiye ena nye ni pagina na montansa enkosa wo bi na yese wo pam akokọ bone no na akokọ papa di akire yesre enne nyansa sempa na ye ka kire onipa no etimi de hia me eni unim de wo chew the way awo kasa the way awo toto niema the way awo ye wo niema yeni yetete ma ise champo na ya kasa kire enu ni share etiefo ni ahefo enya so mama ena so wa ya de be emu dupa o enu bi na hairdresser bi no wo emro no ba ko ebiso ena men bi ewo akwantu ena wo frɛ hairdresser no nanka wo de asem bi agya no na hairdresser no eni ho no mo ena girl bi a wo koye ni ti a ya wo twen hairdresser no wo fa phone me yo na woni papa no asa abrantia no ekasaye no the way ya ni tonation sen wo si kasaye sen wo si ansa no abrantia no say say na ono no wo frehin wona ye adwuma ni bi wo ho anase sen enti hairdresser ne ba ya ono ne kasa ewie ye no ni ti awa ne say ababa no reception ya ode ma papa no anu woni ne da no so ma enya na sesem obe ware no amma enne wo mu nyina wo abrochire e de na meka wo hia enipa ena Ghana no so ma me ni aba ne say obi ni wa ene obu wo no kre ai so wo hia so ma me no agire ohunu di bia wo mu sana obu sana tie e ye very bad e ye enfuso ka sia enipa na me wo say wie na abegimigimi ho a na wo begimi adi na so ma me obi ti say ya boss ya yo wa say doctor CEO doctor she abrantie fe awo brand ho ase one person ko shia na ko kasa o kaka fo cheri ha afi na wo ba bebu no tini ambasa me cheni se so ma me ye nhwe nipa ho na sabio ya kani suban enkofo bre aye mistake so ma me obu ono mo a na wonya kura na so no ye hunu se sabio me you to sad we sa we do excuse me gentle ni ya tipete sai obi na kai ya fa na warrior ya aye yie enu nti no nye nipa nyina na enye ama nkrofo bi enhye se wo munya firi onyankopon wono no ne nipa da sani e de nani ene na so abo to agu yendu so entie ensem yendu so enka ensem yendu so emmie ya so yendu so ha ya ni sebe yourself ma me fie bia no subamboni anabra boni at least obi obi afie enu nti so obi ba mantam no oba be ware obi ana obi a ofitin ya yes ho if you na ko nipa sumesi ho emutu o chance we say sane ma no ebi kwan so ne nipa cross of ma me na na wo kan yo nyase o da so tene boni mu boni ne de nyina wo wi ase no so ma me ya bobia bre enti no wo be urade mo ne ma sesan betia ba say obi nya de na so no yakobod ne saka na obesesa ye so kan for ma ho nsem ye so enyi nkrofo nhira entungu na nema no aye ne say so ma me du pepenso bia ye wuo no say temu ho no mo pa urade bebusaye because yakobod be so hira obi na wo bo nema no tugu a nipa ko no obenya de na so no ebeche ne be say me che ne say abrantie ana wo ba ya wo ware wo na ye wo said say wo be sori na say wo pe obi a wo tu anamon na wo hwehwe mu enti ese sa na oba so be bi eba se wo fe so pe wa enka se na ano ye sisei enti me de bi asei dwiwani na bompa ye na hwehwe mu ansa na nipa ko no be wa no na ye ka ye keso ma me du pepe so bi so a ya na enema ni be so no esi ya na eye no kure obu ono ma ye ka no wasem no wuti anye yie ni wanti na ko tenye ye kura nam awade ne so wobetumi awu na ne mpesa me kire ne se bibia nso awrade ye
enu ti no se bibia ya ye no so ma na de bia oka no ye de mpa ye ni gidie etu anamoya onyankopon no ya ye bisa no se bibia no ye bisa ye won fama ye ewrado mo me direction na kire ye ama ye nya se bibema na oba papa aware no na nkwanko ye se obi na link na obi na ese na bia sei enu ti no se wotimantem so aneme ka ne se bo bre ye legacy be na wuji aye nkrofo hwe so e de aka asem bo bre ye buade ene na mafon kanka man so mama wo mu muade enu ti yo ware wo mu a wo ma se krampo no wo mu tie wo mu anim ya no wo mu ka se ye president ti wo na ka kire wo enu a no book no anyankopon se etwem ne fa ware bible no enu a ne da so ono mo eni se wunya aware a sebi wan hwe ya na ye fiu so ba enti yensesa wunya ekunu so a sebi o na bibia to chima to so ma ne ka ne se yemfa urade ni ansono ni ya bompa Nyankopon watie me dase yo obaya etetema ni akasa che me na ma topic yi modu pa nyame anim nie sa okro mpete diu na ma ebika edini pa bebre adru asamado nanka emfa eye nipa no bi na ye na bi so na enye ade bi a papa wo ho no sa so na ye wo ne bone na me pesa me ka asem bi to mfra me mo ho emre bi twemu mebo ya Nicholas Asante say eye no krepa ene de misi se champon canonic ene ya metwu emre bi twemu a abrabo a nipa ne na mu ya na ye wa adwuma bi mu na mpanyifo bebre na ebe adwuma mu ho na panyi ba ku bi bai o de complain by say ne safo aka dan bi mu no kwasem na nya me nko ane abaya na me wa adwuma mu ho o kan na obia amfa ne kra anya soan papa yi me hwe me gina reception na me koy na say me chi ana na me bisa na so me pa cho wa den na so o ni bi na aka wona wa ya obi amfi no e hwa na me firi obi say me sere bomode na bo papa yi owie odesa wa ye nyina obi amfi no me ma de koy papa na ama me hwio but adechin ye obebusa me se net sen enkomodi dia no hu se me kura me kira de yo and was you oni ono kuro ni mo bi sa time na me wo me license that was a teacher minimum obi na o kire me media house bi a me koy nipa ne se slot ni nyina asa and o se na adwuma bi na wa ha marketing na mto papa meye ma wonim se marketing na sefo saa na me dete wani mu ya mahu ye o yo enti ye mo bi no yensu na ama nipa no bi gina so kasa ansem yi sani ana wo kan na ma ya abai suban na abehunu na oteka we mo no so onye mate adechi a oteka we mu na ot ade ba ko a wa asanteman ho enie wo ya ade ya wo so obi anhwe wo asantefo esu ba ko a wa ye ho nie na ehwe wo na da asem beba no na afi wa kire wo se afnei ana akwa yi suban ya wo ye kan enti sani a wo kan no ye kan kire obi bia se yesre yanda ni suban na nse na be ya obi anfa nkosai obi nso se wonye emre bi panyi bi bai na oba bejema wade na me papa no ntie na asem ba ko tie ba ko na so ka ten sa kuro we mu fofo mo nka no kore ma won panyifo nim sa ade o ma ne koy enti no asem a ye ka no ya ade a in fact emu odupa enti no ye niama ye na ye so anyunyam no ye so ye fa nko dididie ho adanse pa ma me dase eso dase na abrampa my lady me dase pi nyame o hira da bia wo ka se wo de nkyerɛkyerɛ ebeba ene de no so ya asempa my lady sai ukromo mpete du na mabika no my lady die nti ana mpanifo no ye ne sa ne se omnum se o ware wo ho a bibi nti bia obitima ye mmere no ma no so firi kurum ho bi so maka ho na nko mo aka kurum no ja wo ba yesuso mu ne ko ba se wa ware ha na se tamale wo so te ha se ya akra no akoka na maame mo nchen ti se akoba se wo yare a abusuan wa mfi o ma wo da wa na begu a wawu na ma lady yen kama nipa bi nti ase se ye de sa de ni hye yitrim ama na nipa bi brabra bo ase onum se ofiri kurum won ti ni suban ni nyino de to nchen na wakoware ama bebrebe abrabo ase ebi agugu afiri wi ase ni nyina ne se na wonim se okono ontimi nkoye ne bone ni krom ni de wonya ne bone maledi eno se nipa no kwa na betima ye bone eti ne ma ya na aba no ene me ma aba no omumo ni na ho so be ware amaledi nya abotere na hwe nipa no ni su ene ne ban
so obetimi aboa wo a ansa na ne na hyehya awade e ma ne nkoye se tikyira wo firi mikrom nti e wo se mekọ ware mikrom saa de nenne atiefo ne ahwefo nkyie ne nso no muntu o mo hofo ukrom awade ebi nye ebi susu nye enti se wo se wo be ware ukrom di a ene ma saa nipa o ma amene abusua no enhunum no hunu fie a okọ akọware mu malady emaye ya bayi na okika emowere ni ade saa wade yi on sane saa shepe ade ye na on fa nim awade ho hwe no malady enu so beti megu awade enti okọware a nyabotre ne nya daji hwehwe bemma no su ene ne ban saa na oba so bemma nyabotre ne hwe ne su ne ban ye kurom asem ne de eneni ho ebise ne maye mo waro social media ebeden wakwa hunze ni kurom ni social media won ne be din koma ebre bi pani bi free American by no se okwa America won okwa asoropa na okwa Pentecost na dabia no pa bi okọ suban okọ da na di na male di mekan yo oda na di da bi okwa no pa sori na okwa anwumi sori e wo Pentecost wo abruchire ho se broni bi gina na bron sa so ahunu wo hunu se da bi abranti ni twam dako na broni aden na dabi obesere kwa asori ana obetwam ino so ya na okobọ mpae wose mpae na wokobọ ni timi wa adwuma me de be ma yo betra mi fi habi male do nsu abrante no koda na di enhira ne monyam afiri mu aba enne nipa bi o manu akasa kire o mu nua no mo a asemane do mu de o mu hukura mfiri wi ase o mbeye nchini sie enne nipa bi mfa wenya adesua ensema male didi aba no se wo hwe TV na wutie radio na fa to wakoma so se me ware a me hunu bemma kura me kwa nisu se me ware a me hunu oba kura me kwa nisu na ye kuro mo mpetedi na mo bika no maledi ne no ye nya mfanto ho ebi wo ho eye ba se wo kọ na wodi ma me gemfu afie die maledi on se kura se ye wo no eye kuro kuma enti asem bi e wo obi afie bi obi ani enti se ma me gemfu afie ne ye ka ho asem de a ma me na nanim ma me gemfu afie fo enti se wo kọ wale gemfu afie na se enko ya una na ka no watie maledi ne maya ne mema ne mpe onfa media mama wono anam se me do no afo akwa akọche nani no na afi no odwane ababe to ane ma me ne abusuafo nyina maledi me da se nyame onhira nyame ensu enhira wo monfa case no mra ni mpegya na afi yehunu na ansana no abusuafo maka kira wo se baby a wo bedade e very important papa ti ukonkran na pe baby akoda dwodwo ho ade a kasa grande e da bi obewurum bia ne sente ho baby chocolate baby vanilla baby we ye wo Trasaco Valley ya mi piesie na ne dia ai Mrs Bedun ntiamwa Tracy kama ni ku enti kasa na ya grace dia mi say obema production to kasa de grande ane ai me kwakra bia eho me da ho kwa we nyanya mi njira na anu akuku e konkran anyini ni ene efre Tracy na me kwa kasa na mzini nkra sini okopewa bi papa ko da dwuturu kasa fo munyi utu radi njira munyina case number 1 client iba ya na esen ka ode to ne so o mu hunu Louisa Bonovo awuradia wo ba kontom kro solo kwa odaiko Louisa it say ma pachanya me adu oba e show iso aye Bible ye Quran ye wo bibi focus ya kasa prequestion apuni bodu apede pacho pe Bible kwa ya so de pacho me ko Pentecost praise him, praise the Lord. Pentecost am share praise him ana hallelujah na nyenwa pacho me fan say ye bo me so Pentecost ba me sheda me pacho hey mo hwehwe nyame ya chiridie o Bible say nyansa mfiti ase ne yewu asu abrabobu ya Kristo nim ehu eyowu echim we mfiuta fa Bible na peja na bodi eye me
Kra Bible. Sa asema me beken. No kretro do. Mi nitro. Onyame boa me. Order. Aba fefe asembe na de aba wo bote na wo de kase. Ma pacho, ma senya ne se. Me ma meneti. Ne nan no. Ne nan yo ya ne nan ba ko. Adonkulaze ye de ne ma hyehye ho. Nti wan hwe akofa sama breye. Brikeji senda meji si abem. Yo yenkoi aba fa papa. Mami wenya stroke akra me nkwa so ne baba a me ko ba Emema yesei. Ebe man se e ba ko ba. Me mama ne me papa na me nkwa. Yo. Acha. Simia na me ko ejuma ebe hwe no eye bibia ma no. Simi ko ejuma ko pe bibi kakra be fia na ka bo me. A driver ni dwane ye hu ne chira kwan be sine. Simpacho me operation kakra sisi adade hyehye me nan mu. Ba doctor ne ka che me san koyi nti 1 year time no. Me san ba na o ma ye Ka ne bo we. Pacha was Shangri-La na me see fitro. Accra. Pacha Accra na me free by. Accra na free by. Pacha. Oh. Who see a free throat room? And not a private car. Hey, any pay tip on you. Two for car ben had by. Pacha me fa STC. Na me be na minimum bi a wa IT. Me search online na minya guest house bi e was Santase. Jason guest house. Na akoda ho. Pacha. Oh. Anopa we na me see mo bai. Enti o si dwane ye. Wo de car ne bo wo nan. Pacha me cross point car si nye ejina se me ntwem. No yifa. No yifa with your dimrika obo me nana. Oto ohun se matter from na no koye. Ne car ne so na DV. Eti say nipa no ya o mbeko fia akotra se adidi. Ada. Omo conscience. Ene ye den. Pacha me operation e wo kolebu. My dad she me na mu. Eno adofo kakra na omo boa me. Na me bra pini so. E boa me kakra. Ni baby ana me ko ejuma asem ni siye na mo so boa me kakra. Pampacha 1 year na dru. Sisi ade me tumi ni a ento obi aso me ma me so da form team me ana Ti dade ani shem. pacha dade ni shem sisi a ti me nine straight sa me timi nkwan mu me timi nya na hwe eno so hona na e hono me si so to de a me timi kra no mo sanso yi dompe wo me sisi nti me jina ho acha ni tu me Ade no mi dompe ho. omo si omo de ka dade no hona omo de ahye me nine Wanti banka. De banse we de nka simple. Na aye late. Aha. Mame, wo de so le trans na ba me trans na enwi, onwi. Oh, aya muntie ba o. Aban kasa. Wate atoso amankasa abre. Baba wa fefefe wo nwale ngo ya. Onai be 30 na 40. Tunsu nyankwala na ntu. Na sam nkoma wodi no mu na mo ka ko we no di. So Grandpa di we yesine ni akwadwudwuma mo mpebra we ri ade. Ba eni nkoma abra. yo so mame Nyankopon enkoso na wo nhia mo pa mo adwuma pa a mo ye emagana ne asantema nyina ene awia yin so ye de nchia kase ebe free Dr. Ba aso ye de ama yahwefo ene etiefo nyina dane den nyina ye bodawuro e ka kire ye etiefo ne yahwefo se wunya nkwanhia bi ana wudompe ho ka be se momoden tentem na frɛ Dr. Ba said ye beya unkodi dompe nimfa nkodi akire na fai emfa edemdie bia nyedai emre wo inti wadaroma ene awia ya meni ubedi nkomo ubedi nka fa Dr. Ba yenye namba ye didi dwuma no na fai wodi wani akire yaso ye ho na waba ama dompe mu yade nkase mu nkwanhia ene yade ahodo woni
ho no ofre number na wo kire wo yade na ye bemu aba na fe obaade ahaban na wo dedom Dr. Ba no ye de bia keka nipadua no ama yade bia wo nipadua no mu afri nipadua no mu akọ ama won so wanye wasomdue ye number ye didi juma no ye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 3482 0244 08 3482 me pacho Dr. Ba ye number ye didi juma ewe so ye ho no eno ana makeka akire we afisa wo hwe Dr. Ba yen ye kira kwan a wadaroma ye wo Kumase Atonsu Agogo Aban hospital ne wo Kumase Atonsu Agogo na chi ana Dr. Ba yen ye wo afi enkanso utwa ni hwe wa ye was Painters Road 18 junction ho ehon so ubusa Dr. Ba ubehuye na waba amia hwew awie da ro ka kyew ne se yade yesi ehwe dompe ene kasa mu yade yehwe yade ahodo bia nanso udompe no kasa de ehu hia se nyame amoa wo na se esen anase nkwanhia bi to ewo udompe ho na sabi wa hu Dr. Ba ntem na de kochinchina misrew na akodane asem kase ene dia ma o edi ntina me kasa Dr. Ba wa haban bi anyankopon ahye dade adom ne se onfa ntoto adompe onfa nsesa dompe ene kasa mu yade emfamfiri nipa da sani so enti de di nka na se wanya nkwanhia ama wo dompe ana wo kasa mu abuo no eno ene ya na wo hwe Dr. Ba akira kwa amehwe wo hyene so na tie ne yese wo kasa emunya buse pin edwirigu na ka ho baabi na se wantu ana mo amfa mle Dr. Ba ensunsanso bebere wo ho a wo benya efise kina bi yakofa dade bi ana yakofa bibi de show na animu a wo bedi mfie bebere yenyi ya wuntime nante utira nye kura yebeye na asa ya asem foforo e di amaw enu nti na Dr. Ba se wo na mu dompe ana kasa ye wo kwan ya ye faso a ye di dompe ene kasa ye di si ani enti obi a ne dompe mu abuo no so ba Dr. Ba ho a nyankopa da ma ye fa haban ni ya seti dompe ni ya seti bon no ni ya de haban ato so na haban na akodi dwuma e de atoa dompe no amoasom adwo enti na ye di nkomo ye ka chewo se wanya nkwanhia ama na kan dompe sa kan wo namu sa kan wo siremu sa kan wo kotodwe sa kan wo nsa ba bia dompe na buo bia hunu kwan se odi wani be chere Dr. Ba ho e ya semihia na neme ne wo kan chere se wa amfa Dr. Ba wa magia yare santem na de kochinchini ba bia wa hwe a awieye no wo betue sika bebre nanso wonan anase woni padua ba bia dompe abu no entime nko enti na awie yi enkomodi aye dia ne se wo ba bi kase na abu a fabula Dr. Ba ho bia na wo kasa emu bui wa ante Dr. Ba nka ana wote yenka na abu ani gusu se sika semti wu kopie ba bi nanso enne se sika na ade kopie o nyina ahye ama wo kasa no entimi anya dai atie wo dompe ne kasa mu no na nyankopon abo ne se onfa na wonye ne ye enti wo dompe no bia wakodi ba bi bosome nan bosome num ekonsia enson ebepem saabere wuhu kwa kro mo fa so ato wo kasa wo da so da ba bi a wo da kasa ne da bia de ade foforo besum enso wo kasa ne ntoa bomoden na kra wo mo na fe faka na fo ani kire Kumase Atonsu Ago bra Dr. Ba ho enkranso na awo afo ani kire Painters Road ni mfa haban ento dompe ne so ne nsiesie dompe ne ntoto dompe no enyi chimato obi amfiri ho se de be ya obetimi aye won safi se ne ye beto awo kasa no na fe wuntimi nkwa wo na mu ye beto awo kasa eye won sa wuntimi kura mfa ade a na chese kasa ni dompe antoa enu nti na Dr. Ba se wo pese ye to awo kasa na se won sa na wo na obetimi de aye bibi a wo pede a na wo se wo de wani kire echamfo ba anyare wanyina bedwa no obo modern na du dompe ne ba ye beto ama se won sa na ne mu abu a se won sa no enya to ase ekimu a obetimi move won sa ya ubetimi akwa wo na tenemu akwa atenemu akoba bia opebia esanse ye de obo abie kan ye no ene de aye enti Dr. Ba yen o meto ye se obi kasa emu abu ye kofa ne kasa bi ana ye kofa ne dompe bi ana ye kofa dade bi e de akodwo so kasa nda bi ebi ni ho de ye no se de ahaban eto ba bia dompe na abu a na ahaban na aye den akoye dompe ni ya akoto ano ama won so wanya fa wodi enti wo dompe mu bu na de ba Dr. Ba ho a edem de bi ni ho wasumudwo ama won so hoto enti na obi a ne dompe mu abu no on family Dr. Ba ho eni wudi nkomo ani e ka ebia na wo de ne de
eye wachi kase no ene nkwanhia bi wampa mua enipa penye hwe pa obi otimu se kai ya bomu si pan wakote ahwefia ma ne to apemo anase ne ho ba bi ahwewo nanso obehwe no na afi wakoto aduro bi osemede djojo so no ama ne mabi ni akofo ointment bi enti wo behu se free bosome miensa enan enum kono no ahya se etipins ewo ne ompemwa no asa akofo ointment bi no akoye enti bedi ba afi no wo behu se afi akana to na afi ono ananka okobade aduane ba fie no na afi ne chika se na ma na to fom afi ne chika se na ma na bubu agu fom eno na Dr. Banse wunya nkwanhia aka wa chika se yade bi amu wa chika se ho aka fabra yaso ye ho o de ba enye operation ye da bia me ka cho se wa chika se ye o ya e ya haban ane ye de betoto wa chika se no so ama na ka se na bia fratena bi so ka se na emu abiebie se be ka se na de wato fom emenne untimi nante enne ukokete so a untimi na se bi nsuo to awoba na wuhuna ma ne wofie no ne nyina oba Dr. Bawa etuo betwa ama wonso wanyamfa anwodie enti na adwai ebia wachika se ya spinal cord no wakọ hospital bi yakotwa photo bi aka cha se mu abiebie ebia fratena bi so areria danase na tu anamo na fo ani kire nkase ewura ho eye ba heba hospital na aba ye ho a ye bebo de ahaban asiesie kase na wo ni kakasa ni kakasa woni pa okotodwemu da bi e kakotodwemu asema e bi obi ti wo be ka se Dr. Ben enne me ba ya ma me ba ko wo hwe me saa wo se me ba hono me ba pa no se de nkrofo na Dr. Ba na Dr. Ba sika wo kodwo so me ba ye mo chekere me na ya mo twema mi emu nyina adwumi se fom sika me de ba ye kora no chese bia ka misadi kofi na msema me wutietie nkrofo a obonsam no wo mu ombaye ama yade aka so because wona wote yaw no de ogina kira wo ka no onte yaw ana sabi sika ne kora no e wo bagim no afa majara le sa ne de show bagim kora still beti pens enye se sika ne show bagim nti yaw no ma nti maame papa wutie me se ukotojo yo ya ana se wate Dr. Banka tu America na fu ani kire ho ne yenso yenhwa mfa haban tu kotodwe ne so yentwetwe ma mfa haban to so na fe yema onuro ni benom se de be ya pens ne yawo na wote no ni nyina to betwa amo anya mfa hodie fi se nipa bebere abewura Dr. Ba ho no enya Maria ba ko a wo aboabo watwe nipa be 14 ene de aba Dr. Ba ho esa se o ba na ni kotodwe ye ne ya enso ye na wotwe mienu pe wate agina amani di adanse enti na wo Dr. Ba di a na o de se de nkwa wo se ye ba TV so a wotime de ne ntoma pepe ya nim sa ntimi se metie mfifire ntimi nyina Amaria na de ne ntoma pepe manimu ama manimu aye fefefe eno kire se wo adanse die wo chini brai na nso obehia Dr. Ba no ni kotodwa na ye ne ya kase na ewe no ama etutu no ama ye dede ama ne ho kire no Dr. Ba da roma enne wahwe no amene ni kotodwemu yade nyina akọ ma me papa me nua ba wote wo ye den wo twen da ben hwe na no ukọ papa yi wo ukọ mami ho aduru akọji ye nyina still wo nto wanu maduro ekobosome nan ukotodwe da te de tie a kyerese aduru na nyewu enti brado wo adukan no de wo kotodwe aduru no brane ho na afi ye hwo ema ukotodwemu yade na enko fi se ye ka da sidie dia eni ebefiri akọpem nkran ye ntimi nka ke ekofa dia show mkotodwem amom mkotodwe na be safe afi wo kwa mu nkwa no ene ye yini nyina afiwo amene obi ba na ne kotodwe ya ne hwe na wotimi kwa ne nan koba eno kire se wo hwehwe wa adupa ewo Dr. Bawa ya de wo kotodwem no ekontem eti kotodwe ne nso tuto ya hya ase ye wo ya wo de wo sesasaboro wo de ne ya arthritis ne nyina no fabla Dr. Bawa sesasaboro wo ni padua no mu ye ne wa haban ye ko saa de ni nyina arthritis aje nkrofo ni padua boso eno betem aposo ye me ya me joint ni nyina tutume me kotodwe ne nyina no oba Dr. Bawa yema waduro ne de haban ni bikawa eno ano ubehu safe de na wonso woni padua kotodwe ya de aka won na to atwa enu nti na message number na ye 0244 988 004 0244 988 004 enemi ni wudi nkomo na me kache o se usisi yade na wo bre no usisi yade a wo tete nda bia me kache o se sisi yade de se wa fi se nipa wotena wo kakra tieniye e wo so sole kakra wo sole wugina won so a e wo so wotena se kakra
wotena se cha usisi no etimi ya wo ya wogina won so cha usisi ne nti eyen kakrakra na esan se ye dwuma ye no eme ye ho kwa me nya saade ne nti na Dr. Baze se pains ana ya obi sha se se bo usisi mu a fo ni kire ye ho na ye yo ma ya de bia be wura usisi ya obi a na wo waste ni mu amen ne wuti pains no ye mfa haban toto usisi na chi ema pains ana ya obi a no emfiri usisi mu enti se ne obi ti kroma e kompreni etifie ka se misisi yapemo misisi ntimaka dem a na Dr. Be di ya udi a wo die ne se ye wo adure bitimi ewura nipa usisi ni mu ana wo waste ni mu amana koyi ya obi afiri ho na adenti na wuti fie adenti na wo bobna adenti na wo bre abra Dr. Ba edi ahabaya ba ye hwe wo na afa usisi yade no afiri wo so amana ko enti ne awia ya meni wudi nkomoyi wo ama ne hunu wo ha wo nyina ye wo usisi ene ye wo ya usisi yade afiri wo so ene ye ka che wo se obi ne nan ya kofirichi ama ne wo de ne nan ni si fomu a ne ye ne ya obi ne nan poso ne yankan tokura bedamu amekwa bedam to ode ne nan ni si wa na aka wo no obi ne nan si ntini ni nyina atwetwe no obi ne de ne nan si wa na wo bre obi ne to asi ni ntini nyina atwetwe no enye wadwene se ye hwe kase nkwa ntini ni nyina aka kase ne ho ntu ba ye wo ho aduru nyina ntu obi a ne to asi ntini no da ne den ne atwetwe ne pa wo ye no ho hwe enye ye no ni nyina wo de ba Dr. Ba ho a de ye keke nyina ne ye betwa so tia ama won so ho ato eneme ka se obi ne hebon na jonku ana ono so awewe ono so na jonku ene ye ne ya ni nyina wo de ba Dr. Ba ho a esan se ye wa haban ya Nyankopon de adom ye ne nti ye fa haban ne de toto so a na fe wa jonku na nka eyie no wa jonku na nka awewe no wa jonku na de wato dan mu no wa jonku na wonante enye no na Nyankopon da wo ma no atimi anante enti ne obi ono so na jonku ye ne ya obi ono so anensa wo pagya obi adabia nyina wo de ba Dr. Ba ho a esan se ye ne ye kasa ni dompe so onipa da sani onipa duamu nti sa ade bi e fa kasa ana dompe ho a ye wo ye bia no wo de ba Dr. Ba ho a Nyankopon da wo ma ye wa haban ye de bebo wo ama dompe sem kasa se mu yade ni mu nkwanhia a etete wo no ebefiri wo so ma me nkira wade ba ko wonim se wo asi kire yade ana wo diabetes a awie no benya nkasa mu yade enti ne wo kasa ni nya wo na ye asi kire yade ye sugar ana wo so abrabaje bibiduro ma me nkira wade bi se wo ba Dr. Ba ho a di enti a ye hwe wo ma wo sugar ne kone se ye be ma wo sugar na beda no ma ne ya kye wo kwan a befa so a wo nkoye saa no ma ni biem se de be ya wo sugar no enko ba biem enti ye mo aduro ma wo sugar no beda ya ne ye de wo fa nkyekye mu na afa ye nso ama wo yade na ye diabetes no etu atwa e wo aprabom enyi akini nka nche wo se diabetes ne adu bra na be so ye de we papa ba ko ban na ba bia ne sugar da no na kye se wo se e ma sisi krada eninam 28 ne na sefo enso ba Dr. Ba ho no afa de na beda no ma ye bibidura ye de bo nipa da sani obu a ne pressure on check da enne na ehuri kosoro enne obeti o se me pressure yi enne on ko check e do obekwa ko check enne nam achirichiri pressure betimi am wanya stroke enti na me ni wudi nkomo ibra na be check na o check na wo soro na Dr. Ba mu bibidura e betimi ama na beda no ma ama wo nipadua no etimi agina ye enya ne fa enne ye di nkomo afo obi a wanya adwene mu ha ho obi bodam a me se won say kroma yete de chese obi bodam se kimu a ne de akwhye ho ne de akwhye bayi enso yade e wa adwene mu no saa na kan nipa wa adwene no ka eno ma basabasa na abaye enti e bia wunua bi uba bi o twese ka wo ye no ma ensem fata o to nwum ahodo obi dam ba enwum obetimi ato na eche kuro obeto fra no pa akopem anwumre ni nyina kyerese adwene mu ha no ebi ya aba no so nanso wo de ba Dr. Ba ho a ni ama na duro na ne ho ato no etwere yade ye fra so obeba Dr. Ba ho o sa yamkuro yade ye fra so obeba Dr. Ba ho yade awodo ewoni pada sani so a baby e wosa wodi wani kire eye chamfo ba nyare wanyina bedwane wo yenye na haban we ekasa ne nso yate na bebuom enti na awia nkomo a yedie nyina ne se wo yade ye hye wo so na etetew na se bi e ka che wo se ye kwankro yade ne nkwa dwene hunu se yade ne na anya ho aduro nanso wo ba Dr. Ba na benya yade ne ho aduro entempa no na ekọ yede kasa ni nyina abawieye die hia se fata ne se wo beje Dr. Ba number no na fe wodu ani atre ya so ye ho na fe yade etete wo ba amiyahyo 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482
82 wadawoma Dr. Bawo Kumase Atonso Ago Aban Hospital nachi ana nkranso ye was Painters Road 18 Junction ho awia ye di nkomo awie me say o bag na wafa wo kofro toto no ba bia wo pa ya eno ane ba yankopon hira obi awutie ye no hwe so mame yankopon koso no hira mo pa yara se achamfo ba me baba ako Gladys Banye Nicholas Asantimu nuaba Oheneni Lawyer Warriors ane eye me ma wo mudi mechi ebo me chidom e o Facebook Sompa FM nana hima ono kra nana prempa na ode ai wo mses Korea me hu na che nana makobi ekuyokun nana manso me hu na che papa na Janice ade pena na mishra wo mu na Gladys Banye say exercise books 540 pieces kg exercise books 60 pieces pencil 144 box sharpener 72 boxes enti ode beboa me na me so me de ache onyame hira ne papa Gladys September munu ya ba mo nanase ogina mu nyina manam ena wode ahye mo ni munyamu yi Nicholas Asante munu ya ba mo nanase wayam na yefe papa Ewade hira no ti meji am de beko techima am de akoma me children service for Trinity Presby basre asore aboa no obodamwa odi frifie ti fie ni fie ti me de beko ma asore dem Trinity Presby children bako chamen kwadaro ti onu pakro pe umpe e wona mde kontimi nyamehwe obo mi din wode bre ya no ma yemi mama ebi dia ma hwan sam de ko mama bodam ma lady ebuzuafo entina no so ho asem no eno so eda onandra yenua ba ode na asem Amsterdam me baba ako osema me monidin wa send bibi kakra say ai nyanhwe we na wo me phone so me atwa amount no enti me ka say friend man me ja na adwada banjire o say osema ndi obabeji yo join in fan club Amsterdam stekua kuma Patricia wona nkrofo wo de onu ni pakro ba osema ye monidin onyame hira no ya moye eyefe na sueni papa panti Gladys Banye radinshira pa ene waye wagina unuanu nyina nem ade enkole ma ni gi wo mo ho omu ni mo ma September 2 nom adwuma kakra ne nkure omu ye na brochire nso bibia omu beboa ami hira wo mu papa ni kodasa santena eya ntama naked eya entama enti naked so ka wo yesrani abrochire srani die kebi wo ho pa nanso ya na ayedi uchiri wakwadura wa in America September 2 oye adwuma omadie obere misika ko lunch na ache nanso ni na ye ewurade asem bia na makan o de beba be kana ko oni ni nuaba wo ma takalaza o de beba kandenso omadie onso yade kandenso yade papa o madieokrani nyina yade etinyame September so wate Nicholas se wate ekutia ya mebo wate nanso onyame ne boafo ne kwasem obapa o se wasemi ese ufrin kran kwan na wase ya ibombu krati bisi wade bo wo no mo ntimi antworo ka ne number no koda oh je so mse kasa na yeje wo nani ebeda na mwa na yebo na ebeda abo mwan kasa o de me be co specialist bi hono ma kole bu hono po mystery se me amesa ko adenti baby a chechira bo na esane no first one ankoyi Daniel Dangbe ne de ese akwa ese agire Nicholas doctor say emphasize na to ase 15,000
me am man 100 million me say adwada wo magi na wo de enko sere doctor no no mo start ni empe bi nka ho ma no eti maame se me ka se me betumi asan de wo so akoka ho a mentimi aya but ye bia na atoni pasum na obi abase abaye wa no me pese me na woni boy ma ne assembly ne me ya wo mponi se be ma na menene wo hwa ye adwuma ba kono na me ye de adwuma na me ye waitress e wo restaurant no ye barman e wo ho no pacha maintaining campo biom on frame wo di awale for kredwane na wo a wo ne twempana e me ma no ma bande aba afefe sabi bibira bodam wo mu kira ho kire omu ye ya wa wo frame no timiti TV so me frame mefa hello ya na me hoye pacho ana e kasei me pacho me wo mfana mem wai me de wato mfana mem ai wo da mfana mem ai wo da mfana mem se mo be frefre o se na se mo de ba etia wa de ofre dross akese ai ka ho asem wo pebi ya grace be wo da bia man na bra pa se be man jane Luisa me fa se me mama ne te ba na me tai ko boy no if se be man ma bo ne pa me gina me nan so am ye adwuma nyina oh ye na eyede o se kolebu no se ada na wo pese obekọ hobiem amudi kan ye se so anam kasa anko ye nti why na si anko ye mama doctor na wo ye no was it here na anko ye healing process na wo ba fie no na anko ye na da bi me o ye rie na chi me da word hono ma urade ma ye sika wate ne be ya doye wen kamara ba tede ne ko enso urada ne dangbe ni papa sabe kwa sampani a waje 1 billion wadi akwala na pro me timi man empro ntia no kura no me man 100 million no ye pe 5000 wachire mu a mo tete ma mo ma sabe ma mbisiu mu de munya te so be pepe na we kura nyame adoma da kwa why sramu pa bia ma me e ma besia bo na me ni bi oh wose said you person ka ekono ankosa entity ai me manage 1 year na membra no mu yi da mami kwana yenye ma pacho ni na wose me bo me ho ansa manko no na yenye hwehwe se ye beboa ukura yenim ena se sade we yehunu bi pen ti enne pa se ye beboa wa mami agire hospital specialist ni nie e ka wo bebonie na wo de abreye ye de ato afidie ne so na obi ahu se hospital awkoyi na kanini ye etua na ye etua se ya wuti ade a me metua ya bo anse wo kwa me ma lol fe na wo de akọ ba se ye be ka se ye be gigi sika no ko hospital e ka wo bebo wo de hospital report na iden abreye ye de ato so really gadochi obi ahu na me gidi se ye nua na me hwe ya brochire ma feel nom ombeboa ye abawa se ma wonanse na mpacho wabusia panyine wawu oni wo abusia omomwa ye abusia de omudofu e ba se de omfie ye wo enso wada wo sesi na abusia panya nwuramem obetutu agusu nwuramem na se nkura de sachi beboa ye anwurani de se manager manager Robert wo mwa ye ni nua ba na abai Mr. Jeffrey so ha nwurafo no dos Jeff so ufra nwura krobeso agbozome o ma me votarian o papa o se so omudi amrafo de omudi ajade enti but okay ma me jesu ase wo betimi age referral e de akwa another hospital eno o kono Luisa koye se adwuma no maye
na ye moa wate sususu bibie no aka echi ewurade nyankopon eya wo ya ho dumwe no na say afra nti be makora wo de ka abo akola ya wadwane enti wo de se wo yira wo bo enti mo betomo dua bom pewi aseda na dai mukro mu bosom ni ho kono kokoi ka kokun na brampa dua bom pewi ase David se da bia meka ni fia maledi da bia menka se ni party se na wo hwe no to no odidi we no minim anwona no wozo onim hontia se wozo ye wo nkran ana kwa wo maledi nipa bi di bone wo wiase o kan nipa bi na Ghana doctors ni bia anso no nsam keka bebrebe ka cheni sa ankoyiye enti eno why negligence why na amana ankoyi ko school lady ya ye ni case ya o London maami kwadu ya o se ya hwehwe ne maami adwuma we bi no ye o London o aw maami kwadu we ko ba hwehwe na mayenka o Ghana tina no crochet that frame se ohun se me ni lady bi ya na ne nsa ye ntinka opeso oboa mu no beboa no but ya video we mu ntwa maami na me fanse ni maami kwadu yo maami emfa ma no me yenhwe Abe ti a chain. Actually, akum. Me catch doctor, no catch me say. Me ko omo mo ye mpaboa ni ho na. Onye shoe ma wo. He will be no be ya. Na Hey. Yo. Obi ayira. Yesi friend kwabrantwi. Agantwi bo asi akon. Ane wadi yesi edai wadan fisha na do sia na 64. Ade twato ayi hu ne July 30th. Na date yesi. Na yesi nura. Yo yeso ye ni patuntum ena oyetiawa. Na me se adaka na se atuama. Ye mani bi Africa kakra gu fam mental agone kakra wu. Eti yesi ofrifie wahwa o mai yesre wa hunu ye papa yi bo modin aboa ye na busua no ehunu mu di hie na ye hunu de seseye fra homa no 0244 540333 0244 540333 ana 0552 487791 Ejoso krapa se yade a wontumi nsa ejimi adwaman eno de wons de aka nyina da otu ase wonum 360 now the want ni twitwi twetwe 0241 244012 Leicester Ghana amuase o amuase o se ya asenkwa na betu amu anante wa kodro don hwere duonu nan ni nyina obra wa chima ama ho ato o wotententen ebesom o wa ho ne ho na de wapo eno won ketwa so ti said ye tie bia ubenya wo size 0501390337 Lawson Beverages Company Limited. Delay my capsules. Lawson Locke. Papa Wonro. Lawson Eba Center. Also a virgin doctor. Lawson Delay. Lawson Eba Mixture. Kwa GBA. Wonu mesesi wobano. Mesesi bema. Etu ayo mukro. Netu unamuyia. Ni nyina bedwan. Baby eto ne dro tu adro bia. Obenya bia to. 0242133577. Ash foam. Yenkon kwa GB. Osibo Pacho passe ubo rai showroom wa obenya bia to de odi gu nkonwam de woda king size ni nyina king size ebuso na wada me pacho RSYD Nuvuji Studios yenko hosisi e also be professional photocopy yeko anase wo pese wo ye photoshoot yeko akotwa bi podcasting ni nyina da ena fe wo pese wo ye backdrop ni nada omo be yama fe ye wo mala mabase off First Kokroko Street free na buku 0574 715 778 ana 0303 974 822
piwak eye 3p garlic mixture eye toa abusua bi ehia bi yemfa bi nkofie wasori udua so eye 3p sanu na yo titriti eye 3p enti hyewa eye 3p kona kwa jibi yema hye so a eye 3p o se ye toa ehwe pai tini ye kokko enti yen kwa jibi bi me fe esuna kwa jibi 0248928824 offsist eye dro emanyina damfo obi an kwa jibi woyɛ bra ɛmɛyi kwa jibi ntumi ntukosua ebe boawo watenka te kɔ ebe ba bibiri bia fifiri wa wodie no ebe firi ho nyina be firi ho am wabu nsa yie watukosua no wafanyi nsɛn Kama. me pacho yenia ne de midma tablet malaria and then suspension ebe boawo e de aba midpoint pharmacy ye ne de bai 0596078858 upebi aba Sompa premises ura Kwame Julius ho woni bebre tachiman monko Abrifa chemicals hoso bebre woni weyi mu enidi enibhye ona kwa jibi na koje wodie midima fo se wani amawo Dr. Time da so ojini hudi nti obetwa brato yade so owabu akwa agogo diabetes no nhwe pressure bibia prostate no nyimfiri ho be yefiri ho kama edi amount 0244774282 Pepsodent charcoal and Pepsodent bidiashem eye kama de den habama so aka ho to sianse nkonko ne nyina be yefiri ho na wo se na dwate sa de chenso be pacho eye Unilever esa no adwuma ABA Herbal Center Doctor wo ya de se also for 3 days obetu ya de na se wo se bibi butu ani no so obewai ete ebe firi ho ade wa kire wo obehunu ni kan ade atua bo ni prunsuo brayo mu hawo ebe firi mu be ma wa ye mre obemu agina prostate ya de ahomato be me obemu atwe afiri mu pacho yo kwada so dwenase ye be dwa no do man nkro be Medeza Preparatory School hwa 0541565199 Kojak Farmer yenko sisi pro code eye tete duro enka okase bi ni ho na jiwe ya enye fofo o se me pe Kojak opedada na afiefie ebe dwane tipaye ebe ko pepumbrefo ama ho ato huni musonsio awosi uso a ebe dwane ya ya pose edi jabidie ebe yi usi ase ni nyina ama se ya odi awosanumu no so mo mo hwam 05 afei women of faith ye ko akobom pai enyasem ketwa Oheneni Adazoa Ministries enyasem ketwa oni women of faith ye ko akabomu a odida ba akudwumadie brewo asem ne yi free John 1:46 ose na so bi pabi betimi free Nazareth aba ene momre na momehwe na Abrampa bosumi July nko a man 9 ene nyemu ye ni o manyimpa bosumi July man 9 ena anyense nyame nhyira ma onyame ye dwuma nyame nam so ye dwuma pa be say Abrampa nyame efa me so ede edieba na no pay me kase me hunwiri mi ya bana no den ye 7 days of calling the tender of God ena nyame bie mani na me hu so oba bi gina asase bi a ya hyehye blocks e wo so na rade ka che me say oye block factory na ye pese agi asase no efri ni sem me deep revelation it confirmation by ya or the whole videos asase no video nyina ba onene papa so mo de beye block factory no ohin ho say da aje se won pene ohin foforo say aje e wono so na asase o makwa kotua no so ka still omo mfama no polytank si asase ni so ni block adwuma ni nyina aka ho confirmation wa ye video no nyame na mo so ye adwuma nyame na mo so ye adwuma me anaya na me tena se a na me hwede nyame ye na me busa me se eye mia ti na kire se onyame ne bre so be yusu a na so emfa ho ene be bia wo free eba odo be ye adwuma enti no kwasem me na meji ahoho ise host e wo techi my community center 23rd August ampaye bedwa dame minute ampaye bedwa dame minute anopa no nkrumpe me me hudwum ni bi adwomtofo ye adomba fosti Minister Audrey Ejapon na na ma beto dwom anka kwan so na abije nso ozo be hudwom ma beto dwom abije wi na adru mi so ai akasa fo ye owura yere ofosu tabri Trinity Presby Apostle General Moiso say the voice of power and the D4 pa so ba ye shia utachima community center ampaye bedwa na wonyame be nyame amanema ayenema divided the ku obetwa the ku a amehwa ye fe se be proguti se suno ya tema me divided the ku na be the ku no
Davidas Deco. That's right. Davidas Deco. And yes, one no bear decorations no put my community and say a bet see good to say snow. Yes, Davidas Deco the old now the now yes. It's mu de mo mehwe. Mo for money me say be pabi bet me free now. Come and see. Grow fine, oh, grow fine. We will grow fine. Oko kete so awon. You grow fine. Na krokrache. You grow fine. Oh, phone. Ni nyina you grow fine. Wonu mu ato. You grow fine. Wa na opese upia bonten. Koji grow fine. Ya de we na ho to wo. Koji grow fine. Wonu mu ato ntumi ni di. The grow fine. Doctor say umoja so ate a. You grow fine. Eye koko. And ye dia ye. E sham. E dem fa pa ne no mo so boko. And ye dia ba. Usia ye ka no ba bia. No akwa akotobi. 0244 596 532. Where you ain't health medical solutions. Yeah, kwa GBCC. Ohema detergent. Ye kama. Ubesi uniema. Ubetwitwi fo. Ohema washing powder. Nyasam kitwa. Ubetwitwi adwaya. Thick bleach. Antiseptic no. Mi dware ame ho keka me na abrampa. Ma ya enkonti ma fa ne normal. Tinanu mi wa antiseptic ni bi na msi bi be gumi nso. Agade. Edi dware na abrampa. Pay e mabiem e kama it ohema antiseptic esremo ntobi ena de udidi wi ade horo nsa be man sa ye hwa fidi bottle no de ahohurum na koda na nya hoden yo ketia Dubai gate 11 busu ho uko the palace ene mekom nso enye na ho freyen kumase 05405879 and cry 0245155966 asemi so mama me da se so mama ewiase na yanso so o shege ya o jina ho ya ana wote ho ya sabe ka hwe ni figure kura nka Miss Ghana for die ne no fe asampani bia bo ne plan sabio ne maame kura dafo won na koba na maame enye bi adi won mu no so bema baako oba baako bema no kura de enye ne papa eba nti sa no kura ne ya no mo adwene nko na sabi ewiase no onyankopon wo so ho ya no mo so wo so wo je gina ye nchen wo baabia na ni hu baabia na sabi wudi boni se na wudwane a enipa kwa ne transness wo so a so mami esu a wo su ni nyina ye duabo so be ka sai nipa no ya wo dwane ye no ebe ka no ni empesa meka ne se akodai doctor na ya wo kansa eche no na ama na bemu ebu sabi nka ya brochira nka be different story na yaso so ne pesa me maneti ase se enka achi wodi aba Sompa Nkomo ya so of mami asomu enka achi ne de ne so obenya gidie no ohun so Onyankopon no ya wo born no wo spare pass e ba ne betia fenipe bia so ama ne nano ayeyie na mi momu de nka referral no de nka be ya nka wontwene nsa kakra baby ya ye ade no why bold enough aka say anye this time around no kwa anye doctor no enko na beba ne ho e be team of doctors because won hu emfomso no na won ba be ye ni ye enti no wonye gidie na areho ne de wo de so wonye asu na wa ana wo munsa eni wo nso so wo mu ayeye enkachi edrumre bia enkwanhia ede enhyiraba ye nyina ye hu bi nanu ne esi wo ya kan say SD school yi Onyankopon de wo se ne wo se ayiye ye ne niema ne kekensi eni nso so a na ababe ye nhira entebra sususu ate Onyankopon ne wo be ye wo no enkachi na ni ebeto so mienu ne de enam mpaba odi abo ha se ye Oheneni ebetrase abo mpa ya me nyina ya bo ano no ebe ye yie ama na no operation ye beto so no ense biem ebe ye yie wate de bi kura so nka ma ne se so nka wunnim na wuje bibia me Nyankopon so a Onyankopon so fa ho ehye ne ho animonyam entewrade ebe ye se no Oheneni kan no wo mo ye a wo mutie no wo mo ye ntemobro ese when I went to Africa no anto dwa na mom nie so for mama ache ko ye
nkrofo bi abuya fa so enti to the bar ne wa promise no be ne sa kama ni nyina so ebe gina wo so na menim ye se entomra ya wo nkonkra no a ya wo mfa bibia mra no no yakopon so a che ne ho animunya so fa me da ase enso ye da ase nyame amfa fi akora na be tete na 40 Ewurade ma no mpare na Abraham pa nura obasi America me sister obasi o se asa no o so filo se why ni chorus to chorus enya some people enkrofo chorus to chorus and enkrofo o se ada o se of American pe oba pe oba ya ha obasi ewie ye chia opa o kwa troko so yo mama ya ntiewe asemwe di areho na ade ba ko nwanwa wo wiase ne sa asem kese mpa wiemfo efieda se wiemfo ye te ba bi dwene ye ho ye nka bi nhye ma asem kese efirihin na be ma ya na asem ne de nyamese ye nka eya owone ama bebre si na ni so opese wo ye na enso so ya ba betwa na kwam ni na drobafo ni bi ye nkasa nkire wo na ne omo ye ne nyame animie enye wo eya wo a enka be ye wo de eya oba bi a enka wani bebre bunua ba bi a enka hunhunu ne ade befa eto wo bi pu a watu card ko DV na asa ade na mo a na de ame ya ne senti asem yi si odumfo bi a ntimi an capture bibi an fa do ba yi ho na wa fa ne ho adi na mam se wani pa na DV kura o capture de say capture chese asam no wo de unhu ba bi kura wo de fa ama ye nua ba wo ti ni suo say wa a driver fo ni bi yesremo saa de we ebeba wo so ama wo so a ebeba oba so na de ya me ya kura wo su ba bi kura amadwen ho ye ne boy ya wone no ya yi edru say wa yi na ma sise wo hwa ne fo ankasa na enso so asam to no na dofo ni bi titiri ne boy yi ene wadwane ye de ebekoso asre atiefo ne ahwefo minim se man na mo so wo ka se we de na in fact me de me nyin ni se we de be de ama minim se bedru nyambo cha na nyame a kire nkrofo be frɛ na won mo so a kire de nkoji we ne mra Kevin ya kasa imisi ka ma me adofo we de yesremo a mo a na bibie ne edan mo yesremo ye nua bayi o woni ama bebre wonani mo pese o ye ensi ye mesre ye mo asam na aba na ye nyina ye soso mu bie momo aye ne yenso ye ntimi mo aye nua bayi na ono soso re entumi nchechira 3940 ne form we de nyame anim nie mu be ye mfa kora me da se abusuafo said ye yaka no ye ntimi ntena atra se ye begege mo ama no wo bra ye nya hu doctor kora wo be hye ne ye kai wo ho enti ye manako no akodi sa adwuma no ne nim so oba mo be boaye timi ene kobo de helu minute amoje say akra amoje say 110 yes we wan yansesa bebre ti mama 400 udru renda do na odi bi atwaduane edi why udru usinso ana odi bi afaka jaisun what Luisa nyame be hyew what jaisun aw Abraham pa Kevin jema ana me hwe ho asem nkama ani je ne ho ka we de mi wiwi wa ya se osuru kana wo ho de unya jitu mana osuru kana wo ni odwane Kevin no betu anyansa malady me chia wo no church fo nya ti Luisa Kevin be so ni mu na wonko ade be san no ti Luisa ye hwe wanim why ko hwe sa adwuma no boko ko fa STC no a wo ate wonim baby omo wo no Kevin Azuka fra Kevin mame Kevin fanisi pragem na ka cho so okwa asafo STC kafara yo aba fefe na me be ye wate jaisu ewurante na doctor na tumi asa aka chense ko no obi nyem shoemaker nyem pabo ama ho afre ewurante be kunkum ye ho waya kra ne na ajonkula aze no aba kwa etintra che ba kro no san kore yenye shoema no mesi o man no etim no akoye ewurade agimi o ewurade agimi na Abraham pa say malady nyame nhira ubiem malady hwe aye da bi asem ye ka ho asem sa wareja ye ba ho
ya na nkura ne bi huna mane akura ne maame ne papa ntemo te ya wono na ne maame koba no mane do nkwanhia wakohia na yen kama nipa bi ntiase se wonam na free se aboa mpo no de ka bona ni wura wo ho aboa ni wura wo ho na nipa ana wo de ka bona tuka na mane de we moa wo omu ye moa mane de be je di se enanu ye nim hase ye na pragia kai gino na bobo ya ibi eyi afa ho sa yi fa ho ne de na abrampa eyi afa ho ni de kro maledi yanim ya e de abo abeba yi sisi ama ni sisi mu abuse pen yanim ha kia esisi owura ntemo de eba soko abu ni sisi driver fo ne sa pragia fo no bi maledi se emu adwini na debitri mu abrampa ma fa sa plan ne se ka bi agina na me namfom na yeso be yi afa ho na wo de bome na wugina me head right said de ebo me no mani so ai me krakra no se buo se de bi ne be nya se dem de be shoot ni na brampa wo be preacher me sa me pira wo heavy am wo hu se biase etu me head right said de krakra bi de edam na aba maladi enti mrantie na etwika ne bi no omunya sanse munu ne nsamfo no na obi won maladi wo ya ne bone a won fa nchew sa de we ya abeba wai tono abranti etim de ka bono atuka na dwane ya se wunim se hospital na bebem wa agina se won twam odi na wo kwa wo gini wiase se amerika na wutu ade ka be bon no maledi edi na wo gi wo wiase driver fo bi hwe yie edi na bebre wu basabasa no maledi obi wo aye ne bone a onfa nchew akoda nya dia senka na busuafo do ze de oso onim omu a ne papa busuakra onim omu ebesi ne onim ne papa number no afre no mpo se papa mayesei tika die se ne papa busuafo nim no adwane a ba bia wo bia na de krona to awo se dua no omo bo mabo waku enipa bi nsu anyansa na omu nsu anyansa nkosi awieye motete pragia ni moto wanwan so kam achi wi ni tramos ankwasi asem ana omu di no Ghana montene so maledi yemfa akonya zinya kasa nkyere omu na bi nya ankwasi asem omu die no wo de ka bonipa jina na fa ne to kam fa ne ko na yenhwe no hospital baby ano tia na fa telephone fra busuanze se na atom de hye no na ye me na mensa so wadwane ti hodidi dwale hwe wo yire she ahoto ben na wo pani wiase anya kate no wanhwe ya sa akra yi pra no maledi ono niema ebe fa na ni so e wo wiase no wanhwe wo hunu no wano nipa bi nsu anyansa na maledi ma no aba no maya na o maba wutu onfo a omuntie yen kantrom no omuntie omu anepe omu wuo ene omu nkwase ade a etututu omu akoda akoye adwuma abranti ane ne wadwuma na katua yesai na katua yesai a ne kwatwe mpra wo eye adwuma baako mu ene won se ade yi bo wo a eye wo wuo nti no abranti na yi ne nsase abranti na dwane afini akireni wonfre ne ma ne mfada ono so to mfre wo onso wadwane akotana ne baabi munya mema na munya tabia na mo wi a munya daje ba kokora kwasi asam ene maya ni bi ne nam ha no mudie maledi ene ni braba mami keka nkyere wo mu mami keka nkyere wo no mu nsu anyansa momfa mo nsanya adwuma na munya nsa emema sam se wo fa bema na fa bema sabi onim nyansa asam to obetimi abo a ene senka afrinkan dade he na ma waduru maledi emaya no ntu omofo so fa mpra na wo ware a hwe de nani atine obetimi ahwe wo no munya sansem no na maledi abusua dofunu esene se nipa wo be yare ade ma ko mahunu titru ya santimamu ni maledi se nipa ne yare akọ bank so kwaje bosia yesi bi ni ho wa wudi awura bank ayese o beje 1 billion kra ni apejade ama no maledi o meya yetim no chese odwunu ho a wontiri ba biase o bank fo no yare da ho ye pe nkwa no ye mfa ma wo na wunya hodi na wantuye na wawudi abusha pani atutu kuntunkuri osi me disia wawuwe mani abrepa no akọ krata masan mam 1 billion 10 billion fanya me disia yie ayiye ni wowie amfaso botwo abedi ni ho abra otiase won se o mayi nama akoda nti sebinya nipa na den ba wiase na sa papa no eyo na wo no na wadwane agya nkoda yi ebesi na no sebi wo kra no oda ememe bi nsu anya samaledi meme bi na ma ye se meme bi din o muteta down na nsem hunu ana omudi enam so omu we o manti o mani anhwe o momenti maledi mahadie bi se wo wo bawo na wo ye wadwe se obehwe no a maledi wo ye wadwe se obehwe na wadwuma bia obesom bia maledi etaye yie enti memma nyina da momfanya afutuo
emema mfanya futuo papa se wo ba hwe no akoda no wo ne ba bi anu akofa na ba sa krama lady ya de ni ko school anu owi adwuma no oy office adwuma malady kasa be won tiri kai ma okoba ko bi o tiri kai konkonko sia san kwanhia tantantan kwa sampani bi so de ka be bono adwane ko na sa branch ndie yesu ne brebre yen kanzo on ka chenkodu na me hira malady me da ase edase Barbara Sariando na de why late you Barbara Sariando why late waba na Jennifer Poku ode no kwada so wireless cuisine theater na Jennifer so asemi hu wache erade nhira mu nyina mo by Valentine eda mo ase papa kranka hu mike mo de no wa na edi na wodai your friend is saying Agata Wesley Dua and they would na woda one everation Rocky DJ Rocky you yes ran kwatenten e de my bay se rade nyini fradumu enko adumu when so vida ofosumensa ifri onoa ne baba Evelyn o UK ose na wudi wa wodai onyame nhyraw na ontretre nkwata bemu emfa emma both party Oheneni fan club any Destiny ladies ko both party or London 2nd August osem wa fade no nya fufuo na beba ame akro and last year koi DJ Wele ene gina mu den upe mu nchiremu afremi K +44 7961 75 2555 7961 75 2555 na emu nchiremu bia onfa ema Dr. Ade kase bepoe adani agopama na asa mamatie fo nyina aha esenia okay chino ono se nya dodo to aso Medpoint Pharmacy and ye day of cyst hon komo ebremo ye twato de nenso na emma adrona ho de ne so nte ye kai ye nuanom nyina so bo ho de ro nti se wunya of cyst ni bia esese upebisi u table so ya wada bia ye ba eno betwetwen apomode ho komo of cyst dro a mama hormonal balancing ho adwuma pa ye ka hormonal balancing na eno na ekita emma nti se oba bia hormones imbalance ya na wo hawa horo bebre hawa wo no bi ni se wotukosu akra wonhu se hormones imbalance ya na wo ho odin esan se edi kan sha se free menses nti se hormones imbalance ya ade a menses no emaye eneba echina emba obi ho abosome miensa bosome nan na ne menses mai obekom no na hormonal balancing sunsun so etimi ba say PCOS ana say ovarian cyst nti hormonal balancing no ekanwa wo ema umud no basa obi anka onso na obu afu bibi anya wo na obu afu okunu ene wodi nkoma na obu afu obi ahoye wahi ombese obeben obi a wo adwuma mu a afoforo susu sa wo ya ahia nenso na hormones no na yesa wankasa mpo no etoro bia ya na wonte ho ase hormonal balance no ana de sade ne ba afen so say hormones imbalance yi a ukwa feature a uti ya wankasa se bosome be so a na obi ate wankasa ono kwano no ne bosome aso no ontumi nya bibia obeda ho saa obi ho crampa glass crampo no ontumi mfa no de anomunsuo isan menstrual cramps nti afen so se wo hormonal balance hormonal imbalance a say o libido no wo form oni be mehia onti atenka bia nti de bia de how eba wa ware mu
afei sɛ wo hormonal imbalance a sɛ wonya nkɔ obi wɔ hɔ a onya infection wɔ treat saa nkɔ ɛnyɛ sɛ ebi aduro no ɔnom ne yie ɛyɛ hormones no na imbalance yɛ sɛ wo hormonal imbalance nso a wonya infection a wo treat a ya na wo brɛ pa ansa na atumi akɔ yɛ kanfo aduro of system a ɛyɛ supplement contain myo-inositol contain amino acids contain vitamins and minerals sɛ wokasa wo kɔtɔ myo-inositol nko a wɔ market a yɛbɔ ɛboɔ kyerɛw kora yɛmbɛhyɛ wo nanso yɛka saa nneɛma yi nyinaa bom ɛde ayɛ aduro baako ɛna yɛde brɛ yɛnuanom mmaa ɛboɔ no nso ɛda fam bɔkɔɔ wokɔ pharmacy bi a wobɛnya bi open dodoɔ tu a wobɛtumi akɔ PFA pharmacy ɛwɔ Kumasi ɛne pharmacy Costa pharmacy Dani pharma anaa ɔmɛmba bi etu nnuro biara sɛ wopɛ baako nso a wobɛtumi akɔ pharmacy biara ɛbɛn wo sɛ wopɛ aduro mu nkyerɛmu pii akɔ akyire a wobɛtumi afrɛ yɛn numbers yi 0596 58 0596 607 858 number ya nso san your WhatsApp nti sɛ wofrɛ na ɛyɛ busy a wobɛtumi asend your WhatsApp message ana wobɛtumi asend your audio afei yɛn telephone number no yɛ 0500 210 133 0500 210 133 ɛne gye sɛm pa ɛsan wɔ offices ho ne sɛ yɛnuanom maa na ɔmo hwehwɛ awoɔ no ɛnɛ labs a manfoɔ de sɛnde yɛn nyinaa no wohu sɛ ɔbɛkɔ no doctor bɛka kyerɛ sɛ biribiara nni w'awodeɛ nim ɛyɛ kama nanso ohun ne nti a wontumi nyinsɛn obi wɔ ho nso a doctor bɛka kyerɛ sɛ nkosua no ɛwɔ fam esisa kosua ne deɛ wɔ hɔ nanso ahoɔden no sa sɛ wonum off sister ɛboa ma okosua yi tumi tu yie kama nti wode bɔɔso a na abɔfra no ɛdam afei nso sɛ obi wɔ hɔ a doctor sɛ wonum off sister ɛtwe saa nsuo nyinaa afei nso ɛyɛ ovarian sister ankasa no ɛyɛ ne yɛpɛ ne sɛ ansa na wobɛtɔ adurowei no hyɛ dɛ twa scan to hɔ na hwɛ cyst ne size no afei kɔ ne kɔtɔ off cyst no nanom onom wie asan kɔtwa scan ne hwɛ sɛ woyɛ biribi na wohu mpuntuo wɔ mu a ɛka wo ma wotumi yɛ nea woyɛ no yie nti yɛhyɛ obi nkran sɛ wopa ayɛ ne saa ne hu sampa aduro no a wonom no ɛyɛ adwuma afei wɔn a sɛbisɛbi ɔmo menses no ɛba ɛnɛ a ɔkyena ɛmba no sɛ wonom aduro yi a ɛsan aloe vera a ɛwɔ mu no nti no ɛne myo-inositol ɛwɔ mu no esiesie wo kama ɛma hormones no ɛyɛ kama nti wobɛtumi abu nsa koraa na wante sɛ wabu nsa nti yɛhyɛ obi nkran sɛ wonom off sister na wahwɛ wo ho yie ɛsan sɛ yɛka ne sɛ o menses ba koraa yɛ bi a wonhu ɛyɛ ba no afei wonhu ya wo mpo nti wobɛhu ane sɛ o menses na ba yɛka ne sɛ bosome so a ɛma w'ani gye ankasa ɛma wareɛ sɔ ɛsan sɛ ɛma wonya ɛnam atenka ankasa sɛ wo ne wo kunu hyia na wonya atenka no a ɔmfrɛ wo koraa a waa wobɛkɔ ɛmɛma no yɛ ne yɛpɛ saa nti yɛhyɛ yɛ nuanom ma nyina nkran sɛ ɔnom bi sɛ wowɔ abɔfra a ɔkɔ school a yɛserɛw tɔ office ne bi hyɛ ne bag mu ɛsan sɛ wokɔ secondary schools ahorow no ma wohu sɛ obi wɔ hɔ a bosome so koraa wontumi nkɔ class na yɛsua adeɛ gu n'akyi bosome so ano ayɛ basaa ma wobɛyi office bi na ne menses no nso ɛmbra kama obi wɔ hɔ a wɔsɛ matwa bra ane nom office bi ɛnyɛ awo nko na office yɛ ho adwuma hormonal balance watwa bra ɛkyerɛ sɛ wo hormones no nso agya adwuma yɛ nneɛma ahorow bebree wɔ hɔ a wɔn a watwa bra no wo hormones no nso etumi yɛ ma wɔn so menim sɛ wonim ana regularize yɛn sugar your blood sugar level ɛno nso na ɛsan yɛ yɛn pressure ho adwuma nti yɛbɛhyɛ obi nkran sɛ ɔnom off system bi sɛ wo hormones na balance a wo sugar to me balance o blood pressure to me balance nti yɛsrɛ sɛ wonnom bi da tobi nanom yɛn numbers ne biam 0596 607 858 0596 607 858
858 number yi ya WhatsApp obetimi asend your audio ananso obetimi asend your WhatsApp message awo afen so 0500 210 133 0500 210 133 nti yebebo ni mu a oba bia ahia of system ne bi tobi na mboa na improve ovulation no na ma awo ne mra kama mboa na wo mood no intimate balance kama afei eyawa wote wo afichukrom no nom offices na intumi njai na wo menses ne mra yie na imbalance wo hormones no na ma watenka ekofom no embra so wo PCOS a numbi wo ovarian sister numbi nensiesie wo kama Medpoint pharmacy yesan wo ye malaria dry friend no medma enti se wo ra pharmacy biamu a na sa wo kopɛ malaria dry kasa wo pɛ medma tablet onom ya tatashe na ho ato ya woni tablet na ne suspension ema mo franso your numbers ni biem 0596607858 and afi 0500210133 of sister na abama manyina Plaza the way this year market. You go from what the America tata osika omunyina ebo adwuma social media applications no Facebook, YouTube no abogafo ade no and Twitter no yen subscribe yen share afufuru ntibi afufuru hwebi emfa enfri ho na wo ko Sompa TV wo so a Tony and Sompa sempenipa ekwa boshe asase so me yafu de Sompa sempenipa ekwa boshe asase so me yafu tumpa katachie srebia bonche na eneme atwentwen kodi ewu a yatwa me ansa ne yakosa ofosu aboaje yakwa kwayanim yanim ten ena yahwere kansa pia wo se kampian na yakwa kwayanim ten edika ka cho se ena ye obi ewo fie ha ye de ebedam kama ye ya mekan ma boat ewo asantinintin won fa dwumadie we enyina eni agro ya fa ntia kese enkoma the royal breakthrough family ewo asantinintin wabusu apani nanadu mabusu apani oye lecturer gempa na chese wonimde ye papa no de tutu wabusu ano enya asem ketua ya fa konya we so ne ncha breakthrough a ewo asantinintin nyina omunyina eti dwumadie enya asem ketua ya ncha makua menua baba kopɛ asantinintin wona ne store Sompa oton bibia bi omna samo bibia abɔkɔ de for sure bibia abɔkɔ so ho ye kama pa ai for sure na ye da ya wada na megidi se enano memenda etwa mu yi ana me amesofo pani sofo jima jan kwan lobito classes life na yere na okonso onkoi okwa mu jemi asesa no mam kakra se de be ya nkwankwa no emeso ni mu kakra nti nipa obekasa ya na sofo pon obekasa ye Ransford oben CCC okay obekasa kama pa na we fa kwanya wo sunu obi obae bia no sofo jima na ere na busu nyina se omodo obi bia ase nti na no so eno no ya do bia ase ya wie we ne ewie ma sarako ofeso sabode no ofeso sabode ai se ma me no obo adwa ye bo adwa beni ma no adwa beni kuma wuni ba okuma wuni ye bo nwene de nyone sisua onu abeso je no fa so se adwa beni mini o me na ye de me bo onwum no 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 na maye na se no e chere no se mini adwa beni me de bo no oh I see je na mini mi se bia wa kan kire gudi a ye de kuma wu na adwa so aye be kwa akopɛ na kira kwa adwa beni ye de sisu o se mpacho mini o mini e vrema adwa beni no no maye na se tiencha gani ene sarakoba na yencha apege okay otu for cameraman ampa wajayimu na bebia wo bia so bi mo na bati se bebia wo bia no nso na mahwe bi na S5 manager manager na ayeja yencha ja so S5 manager
ya wo so amede se na ye ne apege na ba bo se no ato afa na ye nchia no pa ye nwa ba so nchia no abewatia okay o nkran o di ne djuma o nkran na sa ma hene okay na sa ma hene asafo sa ma hene onu su tie yen na pram so mu ye ye djuma de ofosu empadifo tie pa titiri etie pa nananom fani ago titi yenko yenim fosu yenko yenim okay na yemfa nhira enkoma krobia asante kotoko hene asante mawura sanse na dawuruma ena yete babie King Solomon enono na ya na ye mabreko se King Solomon na wo Bible mu no na wo yobi a wonim de na ye didi kese we ato henempon na hemfu bia wodidi akire no eduru babie a wontumi ensua bibi emfiri papa ho na eduru babie tons ase manipa mienu miensa na yi wo de no wo ho mo ya na ye mekrai ya papa sa de no obi wo wa akonya nato ye fa ha ye hwa ha enya obi a na subane wo mu ne de unyai se ne sam yenu nyino bedi o na se na odwan a wo pem no sabi odwan a wo pem no ututu na beben ko beben na che se kuruaba di kuruaba na meka cho kuruaba fra bo jebo ge kuruaba on so pem so modern bo a wo bo se o percent ka santema fa ne ntampa fra ana ne bi ka Ghana man galam se ya semuni sanse me se wo kaka em se da bo motowa hu da wo kan waka wo mu free wa hane na ne makam so pem so do be ye bia wo manhia bia ye oh yes oh yes onimini papa wabreo wo ye ne hwehwe mu che sa onimini wo ye enu du obi wo ho a sebi o nananum bi wo ho sa na ebeka no enye wo mu nyina nananum bi wo ho man to mani fra no wo je fans keke ba ni trimu ade na wo ni trimu pa de opem so ope no enye no wo dwene ho enye no dwene ho da so ho na sebi esi di hene ma ho nya wo hene di hene ma ho nya wo hene wudi hene nya wa na wudi ho hene wo wudi ma wo so o man no santemewura na TV so no sikangu ano no santemewura no na wana so wa gudi eche no wanda ho chese sham kama etide bia ya na chese ye proud oh yes ye kon de dai kon obi nya bia ko baby enso enka na nanu man ko munya kwanya ko eni ni din komo ne ne trase mama na ya kasa ko pem so kasa sa dia nanan bia no mo ye nana obi baby atu no oh meda asem si manjia ana meti bibia opemso ni mini woye o opemso woni mini woye na ye besre na nanom a ye betre fidie so wo mo ye bo mabaso no ye fitin ya na ye bo mabaso o wo ye de ya ye bebo abaso bi abaso bode nkoma asokoma mpo hina wonya ne baby ko na aboachi ansan debra on se nanan ne nsa seton efe akono waje good legacy bi atoa ebe kwa akọ ne nananum nyina we ne nana obesi so na aboachi ansan debra na asantemani wiase man body din obi timi free abruchire ne waba ne ho se nana mate odin na me ba behwe na nakura wo ye anokwasem so tia se maka sa asem we se wo hene bi wo a yetu na ne yebosi adentira ade bia ni wo ye bia e fata wo manim o hene pompa jese kwaku wa mama ka ma sembi prosi ni bia santema mpomi moni din na woche ote chiame badufie ho ewo station station kwaku police ni no kono na abre ho once transfer car no ba ye wo ba no ye yi ne nwoma na apakere de na taxi driver foi ene omo twitwika akotuma sei obi afa praye abobo ne car tro omo pra ne na otu ne car na omo nyina di achi na pe na omo pra papa achi enti die legacy no jato ho wanya legacy papa bia na no ufoso ya na no ye no ma mienu obi wo ha odi mra so Ghana ha no se police ni odi mra so on pe bra boje no ne ye pa cha no so ontia da bo di na ni di obi so a utumuta obeje wo asem anya asem according to driver for so when you amo ofoso se police adwuma no eye siesie so ka ho enye bibia na ye chi o ye wade bi ho anipa no che no kra na e fa ne fa no minim police pani bi sa asem ko nanimu a o frɛ fa ne fa no no de matras asem wi eni kwa se kokot mi siesie montam monko fie no wa siesie o montam e de sa nipa we si ye yi na fi wa kromani nyina abonyanya ayo mo ya
but obi ho na police ni na yesu won ko gina no advice amanfo no onu mo makote etudi os mesi mo e macho no makote te ka na chi makote te ka na chi na kesu achi kwakuna no ya na kan say de se wenu wanye so obede no didi mame ka se mcho ene me ka se macho koma police for patu mo ka ete billion engakanga no meje upatu police ni bia each person bia 8 billion a month says can ombeje etu ntwada me na make chiro kwaku bible mu yeso hu police ni hu bonsam hu soja ni hu nyankopon bambo asem ya na me kra ya pa o our bible ho o finfin ho o so da na o so da na say o bible o bible no hu police hu police ni our bible mu bible kan so da yeso awu mu hu police hu police ni hu bonsam o so da na hu soja ni nyankopon bambo aso mo nko akobusha question yesu question no otuma wo mo eya o chiki wo mo mani so makatua sano okacho mo munyisika nshe so mo mani so makatua na de yesu kan wo mo fa wa mo fa sia wo mo fa fa aso mo mani wo busa question na wa mana no ansi mo mani so makatua mo nyi obi sika nshe so okay the nation sanka netino eneno bibia eda na kwanso e wo sompase penipa eneno na ye wo se DL Daddy Lumba na ye kai ni profile de obeye na ye keka nyoma asi ani no ye nya nyoma nyina enu ti dadwoda Lumba profile ye be kan no TV so kama nanso ne enyom kasa de ya kwadofusu de bofo ne de ne nam eho apaso na oduru kuma se montre so Ghana montre so baby biada wo bia ebo nwum a kwadwofo so nwum ne ebo de wodin ene pempi no yebo ne ne shi sankes bibia boko de awrade ankunye ne ayo hawa be ha be sankan wie ma ye me ame ofa Charles kwadwofo so Daddy Lumba ne issue ya wo mframa ma am se obia edi ho yawe na sabita frache amama hunu se obawi ase abobla ne jadi mpa anokwase nfo so kase ketrema mpro ne yasem no kore bise samna no kase nyo hye mo chiri wa keki enso ne ketrema ne nam social media ni mo a edia na ye questions bebre bebusa ho se ye ka kire wo wutie ne nyuma wo feel se Charles Kodofo su be kwa hye mo chiri sei na otifie to na nyumi ya ene obi ebe ne ya obi abeka so anwene sa obi anyi ntum obi ampese ebesi because we obi a favorite na nso abasa ya yeba ne si ya na ya futu se mu eboa pa e ka chi oda sane a wanya bie ne wonni bie ba bie wiase betim de nipa akọ wie no matimi atoto o makwan yi na me nshiro nipa bia ya wachina ya Friday ne na oche pepepe ene yo tumfo betwani ye de yi no na ye de ohene goso man hene yes na se ye wura be ko goso anokwasem osi ne betwani ntino ya be goso be ya reho pa ya mebo an se na obeba betimi sufre na ne wate ko de masase na mame ena me ko boso na henipa bi akoshi abusu am yense ndi ko amehunu ne ye wo no na me na akasa na o nkome moa ko na na kan secretary man pro dia na na kan secretary mazo yentu ngo da bibia be fine obi wa asem kan enya obi tia o si ko jam na mko da obi ase na afi ohunu ba bi me ko na proto no ne da ho ya na namba nyina enu ti nananom atrankomia wo go so mesre mo ohene pon obeba nana okọ akura no o kan asem bi e kire me ti mesre nana obeba se onfa senyo yo sense se ne wo fa kan asem ani kwa so otwena no wo fom nana se me mechia no na wo ma me proto ba ko na me tra go so bebem so e kan na amanfo bi sinsan mo anim so beba so ya wo kan kwa be so nka nana manfo nka ye mu se de esasa nka bibi o mu kuom na nka se nka pe ba bi ma ye ne o mo teretena da chi bia na nka ne o mo tete ho na ye abakwasem anokwasem nana ma sante ayefo wa o muntie ya no mo me ba bi ntra no me ba bi ntra me manya ma dia o ntwe da bia ko mekọ ho obako go so ya okay se na kwagu na de obako na wan kontem wo ye me ye na maye motoro na wie bi se
na na pe mu aka cho se bra be cham na mema wasase wo de ne wo de china o za mo re ti mi kuro mi no so fili o o ba wa cha no brother mbo o ka so fili na konko ade na o nananum bi ye we ya ye kan se nananum bi betumi aye o nananum bi ye e kuma se ha o betumi aye dachi bia no na ye de aka se o na na so machine man ba betina ye na je se aye ensem da ho go program bi ko share o tumfo tumi antu hene tumi antu na na tumi antu hene and okay yes on them say o ko se so kwa na o branch em say fro abuto pass say o tumfo tumi antu yes okay yes di bra ni mu olu ba o chiro se ye wura ye tu na ntu anokwasem on na ye hene da say tumi antu so ya say untimi nko ye wura so okotu no abawuzi ni so no no bra no wasi utu na ntu anokwasem eze no bra no ayemfo no so muni nsase no omo so mutime dan ye bibi ayo hini bi oni asase uni asase am se nkofo bi de maye e china kwa kofa asem maba that 14th August masi nimpompa obapa Rus ya frisika nana ya de hia da from den me kodi na wotwe dan makoye nsiye fusu abu ajemeni ta kokko so me ma me papa nyina ewu eyi a ehu pa kese pa se wase babewu no so eyi bia na kan ya na azuri da dan for azuri oton nwan wo efeketi a ho no ana so we de senate bia beto dwan obemeni dwan na so be to so beto obeto so ayo kakaka ni bi na se o dwale bi wakofa ama wa pai fita ya mene ne nyaaje ndi ba so yonko brebo na seawu na atam dwan ba so ni a mitimi mebo nsa no jitawe ba azuro enipa nipa de wa ye bo mfa nchene ye boye ade no nipa beba o ya sebo ya yire abusuafo fo so yire abusuafo mutie ne a ye man nsapan sa kwa ibo dwan pa otu adua ya na de gogu na ne ba o de beta oni azure yes yo ba ne nkura o ma busu nipa nyo ko to se nipa da se ne isla ne wi bi waka okay eduba bia amfa bia anyese dia owu no sana ye bekro no nenso so no wo kwan a ye befa so obia ebekọ no no okay sida worship center sida obeso sida oh sida beso onko sida beso so mo doso oh sida bishop ani bishop me de di kan de na o ye nipa se bishop ya be kra na sida be so emunti no ye tam ye nya no bebere fama no yo hana se o hana se gina free kan ba se yi okay anuti na aya nwom ekasa aya nwa bema ye wofa ya de nyina kwadwofosu woye sejreni ba na papai wajadin ankasa wo wiase a wo baye anuti yanko ne nwom bi a watu din makramo bia na mo humi biem eno enene ye de ebetu ye futuo no ye beyi ede afrem tianko na enkotie DL nwom no emrasis kwadwofosu se one ewiase nyina edinkra na enanwumre mibusa wo dede bi se lumba kwadwofosu na wonim se woko asopiti no obesan abafie wonu de no onim se ne ho adodo no kakra enunti no woko na dokota ahwe no na wasan abafie na sede duamono ebuo no orofo saa na dada ensu ebuo epepi no ya na omanfo adwe kire mu se abrewa bi ne akokoro bi a wotifie no wono na aduru so se ese oto na nanom ense do na nya babunu nanso so no ena lumba mai nwiase nyina tiase se eduamono ebu dada ensu ebu na eduamono no ebu a ya na wiase nyina na ganafo ente sa wuo no ase asemo busa se why adey eno ene duru ba bia no mo de hye adum no mo de hye adan no eno nti se na ye ti wo wuo ase a kristofo de mpempie no
fa dodo no a yenuanom ankramofo fa dodo no a omo de omo ti owu ase sanse se wo ye Kristo ni mapa na so pese wo ko osoro ahemam dia se wo anka wo anhwe pa dia osoro ahemam anya de se obetumi akọ ekwa bi so orofo eneme pese me ma obi ti ase se ewiase asetena ni mu abrabo no etise kosua wo eja boho ane sesa edene se ke koba se ke sika ane de eton kwa kalumba wadaso tiase esanse ye kasika wo kurabi sayade bi na bo no na mukura ye den a me wogidie se kaka na ban kura betumi support no every say o magana ni wiasefo nyina anije e wo nwontuom maame enema futu amede e ma wo ne se ye tiase se duamunu budada budia e wiase no ye mfa nko baabia eduru baabia ye nyankyere ho no se ye jankyere ho no dia orofo eduru baabia be hunu se dia brabo esitie obi wa no de ne se ne bona me orofo the next 2 hours ye day anim obi anim de betumi asimu the next 6 hours ye day anim akosi ochena nopa ye nim de betumi asie eno ti se wonam wana wakra ye waboa hu ye mekai se katachobe maka asembi na katachobe ma asem o kan ye ne se wono de se wo piefri ne dem na wo beba adwuma na wakra dan ne mu nwoma se mikru se ma mabie mu a etimi si ebo abrabom ena no asodefo a wo mukọ bompa ye dwaso de ne kosi ye na nkoda totofefe wawom koda ne sua nanso de ne kosi ye duamu no abu apan eno ti afutu amede ma obi ena anwumre se ye nyankyere ho no ena me aizem ena me na lumba na adwenchen se wo kwaba eno ti ono de wo se wakra ebia na wanhunu biem na nyomo oboye no abekasa amani wuo no eno ti ma me papa wa sori na wo ko ni ye no abompa ye said ye be ya bone dodo no awaye no krupo twedi ampon de bechew mozrami ni wompa ye no bo no ubo ni ye wakomkyere no uye ni ye said ye be ya bonvuni anamfom so bi awaye krupo twedi ampon de bechew orofo wo kyena yenim de womu eno nti no de so wonam a na waboa no ho nti wakra ebia na Ghana fo enhunu biem na wo so o kra wugya dimpa ana wo kra agya dimbone eno na kwadwofosu ededa na enyom to a enne wadane agya yensua bibi mfirim yesua bibi firimu a bebo ya setena ene ya brabo eye memodofo pa se yaw aboagi fosu nenti fosu the nation sankra yaw awrali nanko ponchiro ni pebia na onye obi akese na yasre awrali nshira dia moda sene bia ene enume otie papa no wabeyebi emna so kwa na woso oko na nshira no se oko utime krae nyini penya na brabom no ombebo bra na omoko omutime kra isa ko base opanyine bi betena wiase utime jan krani na ansan no akwa then it means watoto na chi because nyini penya na etime kra Kristo obaya na obekoro okra na suafo emma binum kra won se ebre duru se meko a wo akoko mombrensa means it take leaders a omukura nyame honhom na omo ohye no ewo soro na etimi kra se be ya mabọ bredri na ija hɔ akɔ akoba ne sa na ye nsem bebre bi atwam ye radio mu panyine bi kɔ me ba betoi etese Friday bi me kasa na obi si se ya na kataje okɔ ya de gye ya okan ya okɔ ya wa ama no die serew it means onipa bia no a na doma kyede efiri soro na ne mu odu no otimi kale ne ho yie no okɔ a ohunu ojankra kakra metima kan say Dad Lumba was a prophet na kase nipa ni na ebeba so na emma so we Dad Lumba nyum tuo mu nyina wo ka ne ho asem say de o ma meyi ano
o anu ya o de ye nwom to o de amawo na enso ebeka 2 years to ni wuo no o man ho kwan se nipa nya ni interview ti na wes bi o yetena bonten a mfie bebre ba odi ni industry mu no ankasa na enso 2 years ni mo start se niema bi amonte ase niema bi amode tag no niema bi amun susuo no obebiebie na ni so kakra because obekọ oja ho sa akwa nipa beka no other way round there was oja mo nsem nti se ohwe ya be 2 years 1.5 year be and started so no atena se ibisa na nyoma ni ntiase ya no aka adofo eye na doye from the mofrase no yi o ma kire e kire se ompeso obeye boni aye dikosi ne wuda no obi aka se me na mebo ano pass se o me ehunu na boafo nyina a kire do peso de na de kire o me oyale obehu ne mobo de ni free school oba was supporting in life wakeka ni nyina de a kire wi ase e kire so ye difo bi a o kro no nim so obekọ e kai so odi ni 60 years no oto nyom fanse bebe 7 months 8 months ago na autonom no stage no na Daddy Lumba kura mic o say man kan sem wi na me kwa ebe ha me obi be ka se no free stage nti no wo ka sa ene na mo wo terms o mo di free stage ko on ka se me kwa ebe ha me but me ka na me di 60 years me kokora me hunu se me wie maduma na me danyamia simpose system no ama na to me then it means the prophet was telling us something na yen idea anyhow the coin of us brande no yesu na ye bisa opese ohun na abehu no ompese ohun na wonhu no that Lumba ye niam bia ehu odo nipa bia won mfom ye ne ba side but obayi ye niam bia ye nipa ni bia be hete nipa ni bia be nyesika but omukura ehunu nsa ade na papa ne ye ne edene na ade edin onipa timi fatu ne na battery no na yesu nkwan ne timi sesa nkonu agu na battery so e kire Lumba nipa so nko bia wo ye ede mo oman Ghana ye ehunu a ye de ne nenso ketua bia kata ni papa ye ne sebeta frache ne ntokwa pon den na obekon ye endi waka kire ye wose wakra okọ enti na e abrabo eda bi beba ye nyina ye bekra eno na mada bia me transit ya me boni pa kokọ ka kire won se abrabo mu no ni ose no kra se kire ne ka kire obefum bi na obi so nse kire won kancho ni ye mfa ye ntuma pemfrem god na anse bo adakoro obekọ ni aya ama mi nsuro se me kan no kra kire ni pa no Daddy Lumba nya ka ne bo no ya nkobo ni tu ya won ne se kan bo di system no okọ opondisi kan ne nyom ni di ekura ni nyina anye no okoye disa me kan asema kire wo a wotu a wutie me na abu befu abebo mi tu a saa na wa mo me kura me amekọ di ya na me nhwe ho di asantema ewura bu bebi kan se etu otu ba ko na de odefo okọ asama ado timi ma wutu a wo bepoma ni me hunahuna me ma asema sese me kan kire on me nkan hye meka ye to ba ko ye nyina ba ko no a ene de ye beko endi ya wo ye kasi ye Daddy Lumba ho nkoma ene de arewo be sifia ye be ye nsem bebre ye try say ye be do ho na ya akono na ye tima sole so enti nyame onhia no mfa ne kra ensie ye ni so ye appreciate ni awaba be ye celebrate so be me ya ho de na ye ye di ni da ye so no ye tima bobra ni bi kwan bi so said o ye ne de ne akon akoye ni ya no okay omna sama Lumba se wakra mu bia na mo hunu biem ya yamfa chakase ma ya tifo ni arefo mo hwe na ojidi se na ide ya Lumba samu de ya nya ba akofo na nya na no obi se Lumba ye de se obi aye ne de mbuza se na bushafo mu nya sika o Lumba bushafo se no mu nya sika obi ati fi na ye ne de na hadwe agulumba Lumba nyum de especially me anka sam de agimani pa because nipa bia ni nyuma o started na brabo mo started de nyum to ape na me pen na ni nyum bia so oboye bia no bia no betima ka se Lumba nyum de nye de ni hu bi da anyum bonye easy se ka se obi atwa nyum ko nipa bebre o mafro o matia reform o mantima mo even two o mantima ntwa two album skra de hokra de kwaku na eka patapana no ya nti se wo hwe Lumba ne noma wa baye e wo wiase wa anya bibia biem ne eka na nyomokra mpo na enye easy obi obeka se nyomutwa eda fom na ni pakro ni de woka hwe kwadwanyom e bro bo Teresa one na champion pieye sa time nyumi mi yaka kwantuom Lumba brothers mi fi wo sa ba sa time no nipa no boboga ha life ye jodako sa time no jodako mo no akote brofo mo ene enim a kirei ena Daddy Lumba ne na champo be yi
say ni firo na no be kan ho ni nya boga high life na bi si sada iti ye so no soro pa ma nipa de ginani na kwaku ahwe se wuti baabi pa na kakra ba botom na sebe ye bolumbanum lumbanum bi e bobia mesin sem bi e wo wiase bi o de abonum areho de wo ani je de wom akrokro de wom o how de je bibia o de abonum asori de wom na ebra me kai se ne nwum bi e friend mo bi mfa nko e mabre saa nwum ne de me se lumbanum nyina no na e me de pa e kan nwum e da ya me kalumba nyuma me de beka on adentia obi mfa nko no obi je me girlfriend bi those days mane call me na broken heart pa na me first broken heart me nya ya na me hu se broken heart se timi kum nipa de timi manipa so boda be timi ma kasa etimi ma dress ko enko yi timi ma dan ko nje ni ko kum o de se bia chopenti na me ko cha baby no se broken heart ne se chiwa na so obi je o girlfriend na all the time baby on nam bia no wonim se wo hye be ma ne dem wo hye be ma na di esu ba no ensu bi kwa za tam oba no wada wo de wo dwen no ebia no wada na sport bi wasafo na yakotra wo se ya sata na gold and na wo so ai first na club no na omai ti ya jesa na nyumi mo bi mfa nkwe mabre ma nya wale bon ya me nya wale pa me ni na mo oba woni resufu e saanum so ate saanum no na edeba nti esipe na maka kire lady na wo say anko sa fa club ay my friends go down bibira na bonyo no mame nti desa nti metima ka se lumba nyom ama any sport bebre enye ska because e baby ana wote na wo ye lumba nyom wo de eji wani a wontimi nsori papa waye bi wo na ya de ha dwunya nipa yemfa nsua wokọ America mamu a ye wonwom tofo bebie ne ye bo mu di omoto Elton John oho do bo sacrifice no wanyini pa o da so to Tinatana money ade mu nyina ho friends say Steve Wonder mu nyina tiase ye wonwom bebie ye friends say Bobby Brown money ade mu nyina ho ba mi nim die nti a Ghana ye legend o mu nche yaw ye legend omo a ye nim omo a kadaachi bia no ke behu se bokuta poma na otimi be just stage ma ye nkaidum no ye nche hwenanu ya Afrikofi bi ebe ya so hwe dada ke di ko enu anso mo pempan saa na o ka sembi se duawuye ye nim se duawuye nko ande ebu na duawuye bitimi bu na be pan duamono duawuye etimi bu na be pan duamono to fom yaw o ka se o ka da de lumba se mo anode na Ghana hwerade e date de bebu sase e legend omo ntimi nche e de ade a because kwa broche na ade wo nyum to fo bebira ye bo mo nyum a ya wo kura ne bi kura na sata ye wo ye so mo ebi da so to bili wo shimu Tinatana mo ne ye friend say Dana Rose mo e no mo nyina ho e so mo free ball no mo nyade na UB40 for no so you ba mo nyina ho omo ho ya wo hu bi a ene se na me hwe na me ya bi na me hu Dana Rose na what hwe Dana Rose I think say we are the word money are there no mo nyina wo mo bi ene say we are the word musicians are no mo was ran o mo nyina be most of the be with there but do na atiase ba ye musa se ye Ghana ha hwe na de ye legend bi obi ogbonum bia no hwe ye papa ko sempo foje hwe na nyum obon last obeka se no nim so obewu me last anam de dawe ya wo hwe wo mo ye legend pa obo tanyuma se na omo wonum omo boy ya wan hwe ya obeka se anyum we no nim se obewu e na oboy hwe lumba ti se na kwaku kan edu tama lumba na nye so easy se obi wo baby na be fe lumba ama na be just stage ordinary stage bi as o ma eno na me hwe na kola ba ko se hwe o ma o no so friend stage necessary producer o ya ade a wo de man no se ade we na wo a wo de bre no onye no se munya ka wi a eno ano no usik o ko stage and sika she botom se du stage o na akwada ne no so usika ni o mo lumba ni pa bi a
na ne sade ne nkwanti na wonye obi a opiepie but a blue time a obekwe yo ata na ho achei na obonwom drume bi aboso no ane birthday na ofrefra manfo na onyam nsa mekramo no obi ani hweye ne aye papa emrante hene mekase ko Elizabeth ewuye ye de program ne ayi ni kura bi wo e wo ha jenga no nipa obecha ye be de Elizabeth woko we woko metusala ko nipa be de okeka sansem na ne Saturday ewi adwuma ose juada Sompa ha be butu ti ewi adwuma Friday aye papa mu a okosi me ade chen Saturday kateja uko eno na ya ne ye ka che nipa da sani bi oti wiawe we ye kan eye hwete sam ye di ni na wotwe ye ne ye hye ye no ne ye wi a hwete sam but lumba what the normal bi jaye ye ne aye tie ya ye tie ase no ye tie ne nwum ne nsam na wom me ya odumre bi amfa beat nko ansa o edumre bi anwom enye beat nko na so edumre bi kura na wo benya pank anwom wo ko ba bi se obi ho oni masapa obi ho so oni masabat wo ba ko ba bi obi abesa na otewo nyete a otopa ko busa anwom nim nsam ene wo tie dia bo ne bra sa ne tie anwom ba obi tie anwom a wo di beat na eden eno nko a but ene lumba mi atiase se wo bo no se me kraka mo ebi na ma hu mi biem o kan se be de to eno na se nipa wo so na mo yaw ye musa se na ye to de ye fa se bi nipa da se ni hwa de yome ye analysis bi kakra wa ya me no mi eni otia ye hwe ye mfi a ye ko ye nim kakra enti ya na tenke ya se wonim da odi bewuo nipa nim da okay du mra bia so wo hu wo da tenke se enti ye ne 50 years e ba beto ye ye eje abaka ye eje hu ndabi enti du mra bia nipa se se ewuo nyame de sie nipa but du mra bia wo de ye hwe ya brabo ye hwe ye age ni resenti me no mi asi ye nim se ye bewu a wo pa ye resenti me no mi enu ye age da ho yi ye ntia ye fa ye mo ne pon ko hye baabi ayi fa 50 years nka ba beto ye wo de se me na ran to me a wo weje bia wo da baby squat mu lumba wo da baby squat mu feeding body tuawa no it is how we jini antin ko to baby 200 years beto na chese maybe amuno bu sanete dadabu enti edu maybe anipa da sani wo de yese ye de ewuo nyankopon ma ya hu si ebewu no sese sa no ma we sa na me party 20 years be ka me agi ho na me kwa sese kwa me full steps kwa me bre wo bi to America wo bre mranten was first me si bra enne me full steps na me ten so enti ye hwese sa 50 years be ka wa wo be ni ba okay enti edu maybe a ye susu nche ye ho nemo yenhwe ye legends no enwom o mo boy no mo ko no o mo di bibi agyan na nim na yenim ya yakwe de mancha na danke ono so wa no so luma fan pa so no e producer lumba mu nya o ne producer o ya Abbas Junction na nyame ya doma memendai ho na me wo ye body mu ho na ye lumba 1 week na nye easy kra swimming pool bibia obi a o ye look alike do be wa obet ma lumba sa wa obet ma ye atulumba nyoma ade check akakapa wo so na think say any wo honti obehu okay I don't know enwom ekasa Charles Kodwofusu DL na yitwa ne din so de frɛ no owodin ewo nwom tuom ewo wiase afa na nyina ni wo na buru ni fitefita te nisuo worofo owuo ye nipa emfa so na kwan ya wobefa so a wobekoro no eno na akoye asefoforo na ewiase na kasa no obi hare ne kodoɔ se woton dokono no wia e wo so de dokono wura sika koma no se wokoye konta no ye na se dokono wura besa amoa ba beton biemu a ene etojewa lumba se won de wakra o ebia na mahunu biem da 0551931931 0551931931 0548931931 0355404528 0355404528 na yeko ede akoyenim 0555404528 ana 0551931931 0548931931 yeko akoyenim yenim ten ena yehwe hello hello kabinie achai yakode
na so adi mfie sai Ampacho medi 9 years. Hey, ninya 14. Kevin yet. Ampacho na semi amakan. Eno so abawom. Bible say, "My suma baby a nipa ni bewu na baby a okro." Ni ai oyani betimi ewu sikeni betimi ewu akoda betimi ewu. Enti hu kwa ye jedimpa wasasi so. Obi betimi ebisa no wo se. Obi bisa no wo se. Ofalu dadi lumba. Sese wajidi yo. Nanso wa ye di erade pena okosoro no ma. Na temwo no se na ebeko. Bible say atiase phone sum nyankopon enti se otiase idie I was say oya de papa ebe so rade nyankopon ni when you have so akobi ndase no okay sa Kevin oba ni mu kakro be hadwe o Kevin hello good morning maju so eburu Peter asafo moonlight ya we Peter asafo moonlight Rumi kiamu pa, awata mwana kiamu. Ya, atimu ya akobane diye, sanke diye, ya kete kusu kia karibatem, nkadi huesu bukan enso. Ya lutono ivya sini nte, jumba weuko, na wajiti, diya ojiye wajidimpa, anawita dimbone, antano wako. Diya nwebeti makalumba wate mbone, uye nipa, yesu kwe kanwate mbone. Oh, record. But the other could be telling back them. I'm not getting good no more get me say, Ronaldo, a evening in a mess me as some baby thing, yet a crazy say, I'm not doing a rebel. Ringing I Christianity. If you need to look the weird, looking at your pinch so weak. I can't see the panel, but if you put away with your capacity, the lumber will be able to get any young fire of you. It won't make sense to the getting back. Next time they are to be clear. No, okay. Hello. Yeah. Maton Canada. Yeah. Now, Penny, the Abaka in fear at Duosia when you're 60 years on the Yamia Sirano, and part was Jadi Power, and no fuck must say, Asantimam Ghana, we are singing, yeah, Bob and Sanse edimpani ya Jumapao hii ni yamia boa wia sintina ene ya bona baso ya kanasem nemo yansuye mi anu ana yene ya kasa nso die ne yeye te otinabi yansuye ni hon na seda ya nipa nso be kan ya fire ho anu nyina ma ya kekere ense enema bi asemi brother fa ye ya ense na mfra nyankopon empe nipa da sen ye tie nua no Tiasa ne jai ne tuya na mu yi ada ti bi no ye de ebeko ebi so ye de enya din na emum no be be ye kono e benya tena bre papa eno e na sese ni pa ye hwe ne ye ne boa yo fo so pizarro kinka so makao no okay hello wo fo so be mo yei ame tum de na free friends o Mr. Enoch aka Nana One Collections ba ko pe Obozo. Bibe du fi ene ene mi nora ho. Oh, adai. Me krafi se me ko adwuma bi a me yere ayawe enyuma meta ebo ene ade asika ye yanti ni nye bio sika nema panyi ya bo fra na bra boy mu sika sen Ofoso me na ko do adwuma na time so se we se me ba fi na me nyamai na me yere friend say daddy watch you didn't so nyamaya anyuma ebe mu chini ni say enade na sana anto kone to me nkrabo say ntwa mani mrafie na me ya ka kwantum na so me ko ni seni
ne kwa kodi die wone ma dwendwenia ama ma ka kwantuom me ma meje ne nguasie ani nguasie obozo me raho na wa collections no hello okay ye ayere ahwidi lele yatiato Ofa asin contract wa Nigeria na Belande na semi contract kakra okay ya froso pa na misemo dwora so onto no abedwa fake ma jo producer say no here there say na funa hyehyɛ kama oyo ba sa me nko botoma o enye nkura senkura yes basket they say the colors ofa oba no mawari o mi hu ni sa no so onye nko fa magintum aduane no kama pa aduane firi kokofu ana eba ofa mi hu aduane lazy fitagu so mi hu bi chache ba enye ize kura ofa Nigeria me yesofo ba no kwasim enyi ofa no kwasim enu ma body fast ube ma sofo bi atwa bi titu we bi a club no so ho ye na wakasi bi 150 ni ade no obe because numbati over me way back in Nigeria me yaka kwantu no se do ma obetra ho ache ma no ma ko yo mte sa anyom na yo mesi bi anu mo gogoro no di bi adi asa no enye ka se mo Nigeria ho ti o legend Ghana mani wi asime na radio ofanyankopon shika watu na nyimi kofo betwa club ni bi da sipi no okay hello baby afrefre odi katachi me kase I can't in no okay yetio me doing ayuba no okay ayuba yetio na aleva kuna se adano me tise ha se da de lumbo na me kan se o da de lumbo bi no kami sinu because da de lumba me fancy pa ka se so bo ni sinu ne ka dana ni bo wi no ka dana na mi sinu ya accident ma se ya mi me da dem se ya me mo ka se ti da de lumba wo na mi fa le kan si ko da mi pa ka se ne de ma na ka da lumba to ko na ka dana na mi sinu ya accident because me se de ma se ya me se mi program no da de lumba dia mi pa ka ki zo ko de na fa le kan si na mo ka se mo. Okay. Hello. Yeah. Hello. Steven. Maju so eburuka tache baby afrefre udin. Hello. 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 Oh. Yeah. Me da rese mi ba me be pelo ka se bo te o men kwa me do be you god kwa jo supesi me kwa me ba bo mi se ko obi fra emra ne na be 2 minutes and o da kana se me kwa ba o se bo na te o men ko so bam chamu na obo ye o bu kan tinni nto be bo dey so be bo day dama ka bi an fami ho so tinja bo Ghana for nya tom uji di ba hande de siwa ti se nya tom mi di fi ho na mu fi ho mu de wana ne be firi mu fi mo de mo no obi aka o de obi kanchi ne kokoro mo ti si fo se mu nya mu ba ku o ma je gbanije mi fi na me dabre yenche me ni fa wana se ye ka kanfo no ati ase hwana bo je se o kanfo no waya papa mu mi se mo dem no enye bebrede enye bebrede se juma mu ye kanfo mo enye bi de ebi pa se ka ade be na bo bibi tu a wono kwa na be su kase Ghana fo no yenya nya to no su a bebrede su nyina no enye ogo mu de ma obo sere obo si aboti okodem se nyame na ti oka no o ta o si luba o wa hen ba na nya to no maka obi do go bi ya wonka nya to no o ti ani fo ni ti ase no ya fo en sia no kwan
ya mo en to ko se mo fo en se o gu ya de me do lu ba bebre ndo no enyu to fo na ka o bebre bo fa so wu na di na o mu de no sore papa tanya bre Kwajo supisi kwajo wa hiti ne o ya zebu hello good evening majo su eburuka tachi baby afrefri agora je fa we cha ngwa feeling kwa na so no ke yeti o o pelimba se no kan wa kan no ma bebre na che so the or the big father pastor that preaching and the great is was say the number kan yi aso for na mtu kan say atisen ke na ke ye fili bonoso enko papa enti be papa enko bonoso the number the enyamisom ensoma kan afa enyum tumu enu ye nyamenyo bi wi asinwo nu ye abakasam na ye ne yate ade say the number kan ye papa na ye bi bia eni aso for o mai wo mon kan ko to number kan no na wo ban cheche aso ma ne fili bonoso na ye mra ntie papa ye ne na so dem on ko teba bon ye no susuna de sabi ko je na so dem on ama aso for ye hu ye end ye nye o mi na fitfafra de mu da ne kangu nkesano the number tin da so papa de se de na so for so mu so mu no na ni nyam so mu ye ye de aba ye chi jam bye bye no ke ye fa last caller na ye fa ofre no nyina emfa ensia hello baby afrefre udin Adam yetio papa number pa de no kwenya mieni muni kwenya mieni muni was who sabian fanti ata number de ko asuma e kakra anto enye ti na ko kan kakra anto de ba number nyuma ye me pa ne nyuma o se mre ne be soa ofa se ka nyu ne wo na mo do me ni mre bi pa ya anyu ni ti ya ne ti so na re so pa o se be ne be soa ninda ni mo no ti e ba me da se okay ya fa ofra no nyina emfansi ha na se oba sante na se obehwe amamre ene amane so ha asante mfa ede toso miensa eni agro sa ena da eye na wotwe omfa ni agro efrise da toso miensa na se obi efiri atiasefo asase so a amamre ne amane kwan so nipa kro esan ebehwe na chi wofie ene na wotwe so kra de na ya asefo fro kra ne sa yonti no Spider City ewo Mabaz Junction was say what the vigil night at the Madadi Lumba 2nd August or for and no aye na wotwe da eso no singing competition ebekwo so na sa singing competition no no ye 3rd August right singing competition no ebekwo so na the obedi first ye no any second 3rd no obenya achede wanwaso e de akofie medoma Abaz Junction here Danke premises usi Abaz Junction wa ko wanim kakra wo so pe Danke edin no enye yiraba kwa ye be kire orofo vigil night ye de ema dadilumba DL ne na wotwe so no na puso ewo ho a nwumere no obetumi adwade kama no every Friday bia kra no za pool night no ekoso ewo Danke premises ntorofo se opemu ensambisa bia ejema no na ebusa ho asem efrise 2nd August no vigil night na singing competition no so ye 3rd August wo difference ya obenya achede 2nd obenya achede ye frɛ 0249 noki anonti yenko Abaz Junction Danke premises na yenko vigil night no enwoma ebekoso kama pa aniti odofo yeko na yakọ akwa ade wo TV no so aba sese yakọ computer so gwedi ye wo bi kacha santeman e wo bi kira santeman enanwumre sciatica originator, sciatica pacesetter, sciatica commandant, sciatica researcher. Now what say? Say wo pe expert e wo Ghana ha. Obia wo de e bata no ho e ne brand. Ade ba ko ye 21st clinic for brand. Eye se wo mo sa sciatica yare.
ɛna sciatica no nitty-gritty emu details deɛ yɛyɛ nkasa ne nnompe no a ɛne entiri na ɛfa woto ase fa wo sirem ekosi wo na sɛ ho adwuma no ɛyɛ 21st clinic ɛna ɛyɛ ho adwuma 21st clinic say won ntiri na ɛwɔ woto ase no a emu yɛ wo ya na wo nam no wakyea wo pa wo tena se a na sɛ wakyea wo to no wo yɛ bɛrima deɛ bankrofo susu sɛ wayɛ wo to enkrofo susu sɛ wayɛ wo to firi sɛ wo tena se a sɛ ne wo si kyea no ama ɛyɛ wɔn sɛ because wɔn yɛ wɔn to no wɔn kɔyɛ ba yɛ ka kyerɛ wɔn sɛ wontumi ntena se for 1 month dis o gyina hɔ wonnim na obi busa sɛ na nkyɛnkyɛn hɔ saa na aka sɛ onye bibia na akɔfɔ so ho tena se a wo to no baako bɛkyea na baako so sen baako eti sɛ wo bɛrima bi a na wakyea sa bɛka sɛ ade bɛrima wakɔyɛ ne to ana na ɔmo sɛ wo de yɛ musuo bɛrima wakɔyɛ ne to ade transgender for no ka ho bia na enti no bɔmɔden asɛ wo to asentiri na amo akyea amo ada ne yarefo ama sɛ yɛ didi ato so sɛ wakɔyɛ wo to ntina ayɛ sa ne nso yɛ wo to ase no ɛna yɛ wo ya wo semu na yɛ wo ya na wonam a na asɛ hu so yie no bra 21st clinic ne mo awo ɛyɛ ayaresabea eti sciatica ne de ɔmo de agye din nso nyɛ no nko ana ɔmo sa adeɛ baako ɛwɔ mu ne sɛ wo fa baabi na adwodwo sɛ yɛ stroke sɛ yɛ yare diabetes hypertension mese bra clinic ne yɛ nhyɛ wo ɛyɛ 21st clinic sɛ yɛ nkran ha Tantra Hill runabout ɛna ɔmo wɔ sɛ wo free Achimota mall ɛna wo kwa wo furo bepo no wo bɛ sɛ 21st clinic ne billboard signboard no ɛbɔ hɔ ɛwɔ wo nsa nifa so ɛna wo free amasaman so na ɛba wo furo soro hɔ no a ɛno nso ɛwɔ wo nsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout ɛyɛ 21st clinic Tema Roman Hill Church n'akyi hɔ Kaswa New Market Obom Road Kumasi ehwa overseas ɛna no akyi sunyane Regional Hospital First Gate no ɛno na di nhwɛ ne mu ansa na ɛno akyi adeɛ baako nso a yɛ nimu paa no ɛyɛ Tachiman GN Bank dandada no mu ɛna wɔn wɔ ɛwɔn nkranza Children's Park Takwa Roman Stores Takrade Efie Kuma number 9 taxi station ebi wo brekum goso ɛna ɔbɔnse for 21st clinic ɛwɔ 0540 311311 050 311311 21st clinic still wɔn ɛyɛ sciatica expert. Yako akoyanim yanim ten maka kyerɛ sɛ asisisɛm apo menteme ho ase ɛno na de bɛda so mpa sɛ penipofo so abo agye me ne mapamfo ne apenipo masi bi na de ma wo ɛyɛ tiatia ɛwɔ afidie wi so na pempi wɔn de wɔn asɛm ba no nyame dom so yɛdi nkunim ɛmo wɔn sere egu wɔn afuru so deɛ wɔ ba no wɔnya atena se panipa memo akɔ aba empom te sɛn bɔkɔ na mo so yɛ kama pa na odin de sɛn Bukari firi he baayɛ mumia hwɛ na mumia so mame sɛ habamro na so aso no ke ene Bukari brani mu kakra hwɛ brani mu kakra Bukari firi him na baayɛ safi yoso asem penipa e fanso hɔ paa safi yoso ya cover ho nyina penipa wakosam ne sɛ ya de abedan yɛ sɛ yɛ moa wo manyane teye sɛ waba fidie so pɛn nene de wode ba na kura de eye nipa kuma asɛm nanso so no sɛ nene obi tie bia wasɛm no bɔne tofa man wakosam ne sɛ ya wode abeda yɛ firi sɛ hwɛ so yo makosam ne sɛ Abdallah Al-Hassan o mame ebo bosia ma 200 million your friend say Abdallah Al-Hassan o ya di adwuma o na nkwanse adwuma jo ena wasi gina fa ko sika na fa ne niso wasi afa ne he afa ne niso afa ne nsemu ana afa ne niso wasi afa ne niso ena sika wura se me na de ne baaye nti me japadie o ba ton te ne ka ena me ma police bo chino de ne kokot omo bi chan se wadi fo na se wadi bim wasi wadi fo e sika ne ndai no chiri mo me se enya sa obi sikawe de tikwan de yapadie na o ya dai sika na firu wonse na maka o mama le bil o pia ni ba gina e ma ne bil no wajwane o ko no kurum na nipa ne dai
etua sika ne kakra kopem se sika ne ekowie ena mia me na ntwie miensa wato wantwia ena de jone ko ne krum nti waba na me se oh we no wotwa wie no aka mia me de woye no woye mesan o se wonde meka na ntwie miensa no so wonne woka o se wonde meka woton baako bi ama no sei nempo woka ni nyina bomu a na ntwie no bema wo sei ni na meka bom miensa no a 270 tetisika 270 million eno de bema wo no de bema wo o so wonne woka o se wonde meka ena nipa wagina ema na beli no da o tuo sika ne wie ne meka cha aja watuo we wie mimi die no wo ye ne sen na nipa ne sei ahuma ekere ne ko no wo ye firi honde ndie da kan de wamfa ho me pa akwa mbe fa zo bage misika me na ntwie miensa no no wamfa ne sen ye de engwa ha biem mti ena aja me sache no nyeyi ena me si yo na me te se mo ka system nti ende me de be adam munim na akwan ya mba fa so na me betime boa me no ena mo boa me ono nti na me de na mo ye dey e de baye eti sika ojema no bosia na agema no eno ho na omode ne kokoto no ono na mde ne kokoto ene ye kokoto ka se wontua eno de watua wie na akoka wo na ntwie miensa ne sika no a o so wonde maka na pani wo kai wa adwim se bia no watua ka na wirefi oh masa menya kola mentano mempen sika mia me fifiri die na me dey mepe o so wonde maka wa wo na ntwie mia a me ko sirim na me to de baye waso wonne woka waso wonde maka ekwa me fa bia memfa o si abrante ne friend say Abdallah Hassan Alasan the guy name say Tola se si ame no ka se wo fan oh it's a view so no gina se me no ye de e wo o da ne ka wo so wonne woka bisa masa da wo ba na wo se wo me nde ne ka wo se die me pa bia me nkoye wa kuma mamanfo awe wona kwanse da ne ono kura wo se wodi ka bodua dada nti me pa me so mo ko bo medua o ye die be ni de go mani dagomba o de ne ho ato ahoden bi so na ode ka o mpese obetua ono de menti menkere o wa dansefo me ba no na ede firi kumaza ede ba yo ho na o gina npie no wagie no ne yonko na nkwati ni ebe toy o se echena me de sika na brawo ansa na maku aboa no ena wo de koye ne customer for ba se ba fo no se o mani nam no se sadia mam ko ku na nfie no aye ho agima me de nam no ba kirew na echena me sika na brawo oduru wa o se won pene ne chena wantua o man mfonko na adane ntoka ena o me frɛ me o ma nyame na me frɛ me bra ebisa ne se na nfie no na nkwaze fo mo ko me nkopata wo mo na me so me ede koye me frɛ no me ba ne dem me no ne me ba no ye miensa no na obisa ne se na me tie me ba ne o ka ne se yin na me se e ka de mporo man nkoton a chena ne nde e ba ko ade kyan o de kika ba o se me man de ko na e ka men ka se wono na e man ye ka nti na o ko we ya o jine ya o sen nti o free o se wa ton na ensa o de ko to wa ton wi ya no de kika na ba wa ton wi no kika na ba ko pem se o jana ko ni ti kika no de me kapre minje dan sika ni wo matu ewie ti se tola sika boten se ro de bema wo sika tene no bede mama na 217 eye na ntwie mienza sika na kwasrifo no a omo da nim se tola wo de uka de na ntwie no obagikun no omo nim se me na ntwie no omo nim na omo de omo nka no kure na kwasrifo no nka no kure ono de omo nka no kure ubi se wi ya we sisi ubi se we sisi omo ye ape etu omo na kwasrifo no omo nim se tola atua wo ka
ana wontua woka omo nim se ontua na o peke se patapa no defa pani na koba asa no wo free court no wakoba bi se tola no ukwohwehwe akiri no waju sika afiri ho me kwae no me ko nipa be 3 omo se wantwem sika no tia no ho me ko eyi wo sirim me kwae no saa me ko nipa ba ko o se boy no person fa patapa sika no won ho person otua ma o so wantua tie se no tola no why na aju se wontua ho o yere jun se wantua ti ama wani abre me ni abre pa na me de ba ha se no to me basisi ya wate 21st ke na kieko na yankotu ya de ase da bia me ka kire ama me ne wan se ya de nipa benya wo ya de kro ya 21st ke ne kwa yire de krado se obetumi aboawo na watu ya de ase e de amawo omo eni sciatica expert no ya de bibre bia de free trimua no kosu na ase no 21st ke ne ke betu ase amawo na sa sciatica no eso sisi e fa sire mu na kokom obetu ase amawo kama pa enfidi ahodo pi ewo wakachi a wode ehwehwe mugem wode hwa dwonsom ene agyanem no wa mo waduru eye kama pa 15 branches ena 21st kene kwowo ewo Ghana mama nyina Kumasi ahwa wo basisi wadabraka aha ena 21st kene ubehu no wone Sompa TV Sompa FM no ene wo abrusa akromu na uko oboase so cancel quarter score junction enkan ubehu no wo sunwane kwanza tachiman 21st kene kwasinye minie 0540311311 0540311311 and 0249311311 0249311311 ye kwanya kopadu papa bia de atu ye koko ase aduro be ya 3A coco capsules coco master eno ene betumi atu koko na se ede ama orofo entise koko aduro bia mani tuawu koko aduro bi wo ho a wonom a wanhwe ye untumi traka mu empo everika jetia na ade abesena koso amedabi wanhwe obeyo agu ho ede anim guase ede abrew eduru ba bia wankasa olivi room ho kora no ufiri ho ekwo dan wagya na no wanhwe ye obegu anim ase wanhwe no kola na todin dada ne wani begu ase pa odofo enkonkoto adu tanta bia eduru betumi abo na tu koko na se eye 3A coco capsules coco master no ene bedi wakagire mu na se wo ye over the counter eduru we kotobi wate na eton eteso emfaso ebebo wiye papa yenkokoli na ka badani heba misti heba apidank ubenya biato na de tu koko na se 0546107107 0546107107 express group ko what for express group about the pabene express group ne credibility no ewo soro si e ka kwantu sempa dia wona wade okobro ni krom etwa bosompo no or for express group na wo se wo koye wodatu asa na se wo kosuku na wo ewo bro ni krom no for express group wa ye bi pen de wa we kotop e o kaso be we kura ye nyina chinye enuti na express group adanse na medi cho se ya control sempa dia ye fa nkoda no e kwa bro ni krom be na wo kro se ye Canada US UK, Australia, New Switzerland, Germany, Henfa, express group or overcall and 10 0552 822 7787 0552 822 7787 express group ya kwatu sem ya fan kodano tabita o se kleneke tabita kleneke se men kan cho se he eduru ba bia ya wo ye nipa ye papa fam wate ye du bebia ya chade ma unsanye free kakrawate eno to the free screening e koso a tabita clinic say one dey say prostate ne diabetes ne infections no orofo he odu begira fidie so abo mmerem eno tini o say ye free no ugina so e free na o scan no e free consultation e free kwa obefa so a obekira o say de obesi adidi no nyina da e free nemmom yade be na wo de eba ho ni nyina e free na ni free akire no na eduru no so no wato so peche no watimi atobi no watu yade ase wose men kan jo se atasema so Pentecost asoro ora ne edwa no na edi hwe ni me hope anopa no wotwe anwumere no nan wapon 0202 347647 0202 347647 tabita was a clinic a free screening yako wate women of faith yo ko Oheneni Adazoa Ii31
Mrs. Genevieve Abrifa Yabua Oheneni ni din no orofo wiye birim nyame eye ne nsankyerani o Nyankopɔn ede na funa eye adwuma o wona sabia ku sabia nyado na maami nsa so na wafa afuro no se ye ka kyerɛ wa wankasa no obɛba wanum ɛbɛyɛ wanwansɛm na de nyame tumi yeso ɛdɔso orofo wonam na funa so eye nsankyerani pa orofo so opeso hu Nyankopɔn ni monyam pa de a na so opeso obra na behwe bibi dia asem 3 post also come and see brane be kropo twedi ampon ani monyam e wo Techima community center ho nyame beye nyame ne ma beye ne ma ensankyerane ahodro ebesie no enya asem ketwa e ma wanyem ena mami ensa so nyina no oba wo modu omafunu e beba baba be kyerɛw women of faith no wone sof mami adazoa na aka bom na wo kɔ Techima no nyame beye nyame ne ma beye ne ma ɛda no ebeye hu se eno tino sa wo yoba na se unfa afuro pen ana ufa afuro na asaidia orofo kameka chiro se Techima community center yenhye women of faith for wane Oheneni ama Adazoa na Nyankopɔn emfa ne so emma obani bi wate ukumafo edidi watem ni nyina eto ebetwa kama pa 23rd August anopa nonkono pepe brantam no nya baabi atena sede ebeya Nyankopɔn animonyam enso ebeso so orofo enyom tuomu no ena kropo twediampon oso de firi na henma mu adomba fosti minister Audrey Japan minister IBG omo ena ede nyomto ebeji kropo twediampon nyame etata akasamafo a wonim de na omo kasa no ebetumi ahye nkuran atufo APT General Moses Osei prophets pa Mrs. Vida ofosu tabiri kane na woye catechist o Trinity Presby Techima no na akasamafo a omo ebe kasa o dwumadi na se was human of faith you was it the Lord is our victorious banner or for yensia na nyoma enkonkai kama pa Sompa Sikakese yenkodibi ni nyina enie Sompa Sikakese na star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash na wa send ya ko all networks no wa select Sompa FM or for prompt message ni beba fama do ben wo zo ntimi nhyeja obehyehyɛ ne kama uni fie du nwotwefo asɛm nkoso National Lottery Authority ne sahye wo yase enu ti no libelibi no labalaba kwantie musu nanso kopesika kakra efa hye oboto ebeboa pa wo say mega lucky boss no eno ena ye ka ho asɛm enso ede ekyerɛ wo no worofo afidie ketwa bi aba na nsankyerane afidie no eye no nya asɛm ketwa kora eye code free and code free plus eno eye afidie a ye de check sugar level orofo eduru ba bia sugar no ba na hypertension ba yade ba ko bi o ba na otwetwe kwotwe brefo ifiri se na ho odi so na okopa ho den dia ba be ka ho orofo wanhwe ye obeto na nam se do abra unyankwa no agya nkoda bo akire na ye pese ye check sugar level no anopa bia ya tesi from dia eye code free and code free plus eno na make kan fo nam dia ma na afidie no enhye danso na wanwade a eye no ano oden pa eno ti so pese tobi na wankasa use dia ye ko adia pharmacy ozone pharmacy Jab Pharmacy, NNA Pharmacy, and a Lanza Chemist. Yebenya biato enso ewo 0540-647-867 0540-647-867 and 0206-972-963 0206-972-963 eye code free and code free plus efidie nwanwaso a ye de check sugar level no na nanom akuafo omo frew na nanom akuafo se afra se no omo no bae no eso doso ema mutimi ete na bribra orofo se so doso te na bribra dia edane sikewu efiri se ono bae no about times 2 and times 3 amasika sem no agbiti afra se die no orofo na sa fei na obeye kua na watuya ne doso ne betua twat na bribra padia eye OCP fertilizer na make kan fo nam dia ma fertilizer ne bi wodwomo na papa no a wobenya no eno nti ene ye kan kire wo se OCP fertilizer no bibimam hanyina no ya giatum enti fertilizer be na akokoto biem eye OCP fertilizer na make kan fo na me dia ma wodofo OCP fertilizer sankire ne a eye wafuo mu no obeduru ho no ba kuafo gina ho na obonhwerema na chese ne no baye no atai green
efe pa habamono efe se odofo OCP fertilizer dawro mo eno ti se wo kwa agrochemical wa agric extension officers no mo wo ho da bia metaka okwa say patra na wo ye ebro na wudua eye ukoko ede be na wudua ehia fertilizer odofo mbe kire kwa abefa so no asesa ade agu ase OCP fertilizer ama na akua form 3 ye pa odofo wote ho ye dei afi wudo kopo OCP ni bi wate ebebo pa 0345994437 0345994437 eye OCP fertilizer ena me kanfo na me diamount eye azegbilibo Sonkalu kagoka eye togbe ahabai keke ye togbe ahabai keke kagana fo nhye na kubede ni na togbe ahabai keke wo ba wo memu emfi aduasa ane akire na kumase mountain for ati togbe so emfa so papa okọ aje kotoku enkranya eho so na so ye ewo ho omanfo ati togbe ho mfa so togbe sefra na be fa na damfo wate se eye baye ene eye wadwuma sam enko oso ba bia na apan otare na awai orofo ntentan echechire wa wade sem aye bisi basa eye togbe ahaban keke ade bi yesunsum dwuma bia no wakoda kwalebu wada konfa noche yeyi uhonto yese de yese we de nya hospital ya de eye togbe asem ye ko togbe ho afijasi akwanten ponso kura ye freni bomfa usu besi obomfa hospital junction gina ho giaba no togbe be man koda na be fa wo ha nyina etuo betwa wa bra kwa ko togbe ahaban keke 0244 484747 0244 484747 Azigblibo Sonkalu Kagoka eye togbe ahaban keke ena mekanfo na mediama ene enwumire yakotogbe ho enyoma bi adani konua dawso bia no ebe pai amafa hodie enso ene wogie atumi ayeodia hie nipa sori a wosisi nipa o me ade amempani sikachinyejie wanhwe yi ebe mo atoa nananom seedo sana maami bia frɛ no enu afra woton kokɔ ewo Dr. Mensa ho yeso na ye nkokɔ hema ye frɛ no enu afra wabefa men kokɔ emfie be enani maami no peso betua na me de men ka no hwe de medical ye maye wono ahu na de beba akire no onte ho asem no wakɔ akodane se kwase abuo no so de betra kumase mountain so a da bia no de duku be boni yam enti de oso ni menu afra no pon kan kire no papa ba nya ma meje na de ama no enyo ne nantwe miensa na wode aba beda me meje anu ma no mo kan kire no afra so ntimi ma ayi anwa me denchem na ede na ma anwa adwa me pani pass abrante ne din de sei Abdallah Alasan. Se unsusu ye ne say papa. Se me susu ne say wa sei wande meka ekwa me fa so bia me mfa empem sika. Na obi wieo. Na ohwehwe okromfo a. De obaye no manya wo sabaka okromfo no baye dai. Obefa. Tie so person ohwehwe okromfo. Na se we de wa ma me wia na mum se woso no aye na adwi se obesisi udi a woso ntiase se woso watua wo ka ana ontua woso wende meka kora wa na chese watua wo ka ana dai wono pese wo kire wo se watua wo ka wono pese wo kire se watua meka na wo ya akwada wadi mfie sei me de 80 years 80 eni ohun oden ye ne o pada what then? Oh, yeah, brandy pa. Now you just what this say. Made also 50. What were the back up? Ayo. Habana mudinu, habano, wodi wum. Habano. To say, dear, Ususu yen say. Mrs. Yen say, was she, Mempeme, me the Madia Maya, baby up be a faco, baby a memfango, a dua bomb, Bobia, Moncobomudia, Wandemeka. Onokura wodika bomudia say, Wandemeka, it may many million and banner baby. You won't show Messuma Pamoncobomudia. Tiano question. Tis a hen when each man who's a snap when you could see Gugu anymore. She say, miniature and say, and Tuaniama. Oh, say, and Tua. Oh, Quantua. Uwakasa ko boduana na so be konsuo ne so
me ko ensuo no so ɛhɔ na wani kyerɛ eti snap no ko suanya hɔ na ade kɔ okɔ ka wa asɛm sɛi me ko kama asɛm sɛi nipa no wode meka no wɔhyɛ me wende meka wɔhyɛ me pa me nkɔpɛ baabi a memfa ɛna me so me yɛde me tuɛ na mo sɛ me kɔpɛ baabi a me yɛde me san baka me nipa ɛno na mo na me tu wo firi kuro bɛɛ so sɛ bi yɛ so a me ne wo kuro man kasa ne he boko wo kuro me ne he boko ne ne kɔ boko koku no ana ana abeku no ana ugidie wa ha ukɔ na nsuo hɔ asante nsuo hɔ ɛhɔ na ugidie wɔ ɛhɔ na ugidie ne yɛ esi wobɛbɔ wa ma ne yɛsɛi meba wo ma ne yɛsɛi sɛbe ɛkwan me tu bae no me yere ne me mbanti na me tu kwai bae abrabo me bɔ no o me mienu na me yɛde me bɔ bra na obi hu no ɛbɛgye ɛkɔdi no o hono de entwa yie wonti ase me nti ase ne ne kyerɛ ei papa yɛ ni abreo producer abrante friend tola no ukokuru no so ukohu no a sɛ no ka yɛ yɛne producer wono ene di asɛm na chi kokose chi fletcher panipa yɛ monitor yo ofoso yɛ monitor dia yɛ number ebi ana wo achichiri bencheye baabi a wo bia no na te sɛ de papa yi ɛkan sɛ obi asisi obi di wa papa bi so obi adada wo maame ewu agya kokoo bibi bia no so opese onye number na number is 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 84 0509 43 84 ye gusu aye kata ya man for frefre mesre sa number we enye number ye bie phone lines a ye free so we eye number se wo problem wo issue bibi bia na opese wo de wasem beda ye na no ena wo de fresh so a ye wo asem a problem ni issue no we en kambrofo afidie issue we asem penipa okay o problem ni issue no so wo asem o how bi down so a okay sa number we ne frɛ ene face so ofoso de onye issue no de babtwi mu abeka ne se oh Matias se de wo kana se de wo kana eti se onye serious so a number we men frɛ so onye serious wa me frɛ e me keka asem ena se onye ready se obeba hanom a se onye ready se nyame adom adwada wo problem a obeba fidue mu ha oba sempenipa men frɛ na ofra o ka asem na meka tew ye nya obi a wo problem a obeba ofoso ye ko eye sekwi bekwai dwenase na mekoto abrante bi e frɛ tola na tola no oye obi a enam eno oton okum na ntwie eton nankwasere ni na mekoto tola asem a waka kyerɛ nyina ne sɛ papa wei onye ne ka wode no papa de ne court wakotua ma papa no bibusa ne sɛ papa se nya court na asem na emom no okoje besia bi ene de ma no wo se be ma men ha ho ema me bu mefu me se papa na me ne ka e ka me de no eye papa no ebra wode me court wagi sika no ade ama eye opanyini bukali eti one ne ka na eno ena ebra opanyini bukali eche eye tola de ne court no enipa a wogina muo a na ono so etonam na abi woya alaji oye panyini ewo eye adwina so hono mo ne da sa omom tonam ni nyina no ona eye panyini me frɛ panyini tola se nyini ona yi na danse panyini ebai ama ye busa no panyini ne se tola ne opanyini we eka onyini na ntwie na emom adwuma na omo ye no sika no a omkɔbɔ obesia no a na ɔde papa yi ka no eno na papa yi de court no age ade ama papa no eti ono de so okaso onim setola de ne ka na oboa one tola ne papa yi bukali eka eti de papa bukali pese woye bia no onye no ono kra mom no odi ka akobodua na wubusa ne se wagire na ntwie mebusa ne se wagire na ntwie wo se na ntwie ni mom eno ema odi ka papa de court no na papa we kra ba eye kronfo ko wi na ntwie
eti papa na se so be wodua papa ne ba ne mbom no be di ka wuo enam se tola asantemam ne yewo na mbom asantema de ye nyina ye nim no eye nana antoa aye friends antoa nyama eti papa se okakobodua wo se asantinsuo wo se papa ne se okakobodua ono papa no enko no ono kura no so okobodua ne wi ono so beba eye antoa nyama ho abedan papa yachi ayo enti na ofosuo me koye no tola ene eye opanyin efe na laji omoton nantwinam ewo eye sehwedwuna se no omutem se papa yi omonye ne ka na papa no so okobodua onkokobodua no so bedan na chiri. Okay, Novigi Studios ewo Enknai. Novigi Studios ewo Malam Abase First Kokroko Street ewo ena Novigi Studios ewo orofo se wo picture papa dia Novigi Studios na se o atifum na opese wo mo betwa de mawa Novigi Studios. Novigi Studios no se wonya ayie na wotweda ayie no na opese wo betwa na wonya clear videos pa dia Novigi wo san ho a enye da biada o clear pictures ankasa orofo sa de bia yen kai dum say ye picture anase video ye betumi ni ato na dachi bi watumi dia kai pa de Novigi Studios ono ene wo ye adwuma de mawa da ho cha efin bia entumi emma ho madika ka tro say wo Malam Junction First Kokroko Street Enkran eho ena Novigi Studios owo orofo ye friend Novigi ewo ahoma we so 0574 715 778 0574 715 778 Novigi Studios wofrew was bra quality pictures quality videos and what they ebema Lawson Beverages men kanchira wo say wono na di Rema Bitters ene ginger liquor no abega so aponto onya badi tuo ni nyina da odofo ebe fete pa say ye kɔ maase na wo tweda idie Lawson Beverages wo mo mbitwitwa bi bobi no ani so enye se kama odofo say wo pub anasa wo support na so pese wo ton bi anasa wo wholesale bi ana wo pese wo ton bi a yefre wa homa bu so 0242133577 0242133577 the Rema Bitters ginger liquor itwa bi na gina wo na so pa wodofo nya bia ni bia hu na wodofo na bia Ghana fo agye atumu pa no ene club bia bia Ghana fo agye atum na wonoma woti entumi empa wo mo wonya nsusu abodni bia no ade bechi no otimi asori ko ni nyuma so no eye club bia ene ye kamfo ne ade ama aponto nya badi ntuo ni nyina da eyijo ni nyina da eye club bia ena me kamfo nam de ama na se wo de club bia no eserve wo hoho a wo mtimi se ugina brane eye no aye kama pa orofo uni mfie du nwotwefo asam koso ba pemfo ntumi enum bi bia enua ene club wei enso eye ayiesie abusuapani kwadwo aseda eye akyeremade asachiri abusuapani opani Kwame Duku ewo soame opani kwadwo agei opani akwasi adei amankwa opani akwasi Francis number 9 nyetiase Lakeside Nana Poku Thomas Jima Kumase opani Yabo oba pani Abena amankwa dedi edidi suoi enso eye ma Patrick Kofi Aduchum dodo no afre no man PK oya adwuma Sompa TV Sompa FM ne mame ene da fomi Monica Sapoma Katrina Ama Aboadwoa Afia Janet Isase Lake eho enwo Jima Alfred Regina Bo sa ena Paulina Oheme ono so abono Lakeside echa Paulina ena Akua Nyakon Madie enso ewo Germany abruchimem yawo Isaac ewo Kata Kwaku John enso ewo Petiansa akosua enso ewo Petiansa Hega ewo Kumase ose ode yawo ede se adofo ene achamfo se wade nyina Christiana Abena Usa dodo no afren awo watwa nani ede ahwedan odi finchia aduoso enwotwe na ye enheseye enso na edidi suyi eda memene da 2nd August oso wode ne batumpam ewo kokofu akyeremade anopa no nonum na obebie ne so ama ajamfo enso abisu no edi twato woso obekọ na wakoye wufusom enso ede amaye maame Christiana Abena Usa adodo friend awo ewo St. Teresa's Catholic Church kokofu akyeremade anopa no nkron pepepe na woso obesie no ewo adehye amusieye kokofu akyeremade
na awia brimu no ɛhɔ ɛna yɛba abanum sikansa ɔsɛ abusuafie hɔ a ɛhɔ ɛna ɔbɛyɛ yie no ɛwɔ kokofu akyerɛmade donko ɛkɔ ne nonsia soɔ na adeɛ kyɛn ne kwasi ada ɔbɛkɔ na ase asɔre ɛwɔ St. Teresa Catholic asɔre nim ɛwɔ kokofu akyerɛmade anɔpa no nso abɔ apɛ mu na wia no ne kwasi ada no ɛyi yɔ a etwa toɔ ɛna ɔsan de bɛba bɛhyehyɛ so ɛwɔ abusuafie hɔ a kokofu akyerɛmade donko ɛkɔ ne nonsia soɔ esan sɛ adeɛ tɔ wani anya wa na wuye nti no Patrick Kofi Aduchum dodo on friend na man pike wo yɛ adwuma Sompa TV Sompa FM wotaa hu no Liberty Conference pa ne maame nimpɔn ɛna da for me na sɛ baakofo ro aduregu na baakofo ensa enso krupo twedi ampɔ na ni kata dia Patrick Kofi Aduchum sɛ mon kɔ ne moyi na onkɔkora ne maame achi kura ɛno nti no agyamfo ɛno no man pike ne maame ayuyo no ɛna aduru hɔ no wei ɛna kyerɛ dɔ wei ɛna akogya no a yɛfrɛ no oso obaabi nti man pike pepo anim no onusuo na saa ɛna owu bɛyɛ onipa bia ne mom amantam sa no o de bɛba me maame wu yɛ mfie du nwɔtwe ni ma brɛ yie ma brɛ eti panipa sesia no ɔse fa ne kɔ baabi ade ne bɛkorɔ ti se wo de wo kwantoa na de wasoma kɔda no efi se nsuo nye bribe papa na wo gidie kɛse pa sɛ sika no ɔde ama na wo yire fie benje onye ye benje sika wo de me de ne kan sɛ metone nam 50 cedi no ba pa ma ni kotua ne kai nti enye wo no a mende ne ka enti sɛ wo bɛbɔ dua ɛno so yɛ ka tie miye na nsuo mu no duba bi omo bufu ntentem enti sɛ kyina wai waje so okwanto a frefie no mo fa nam sika no koma no okaso onye a mo fa ntu ni table no to nam no so sɛ ono meti me ka sɛ sika wo sɛ me de ne ka no wonyi eyere ento nten eja wakoto nam na de awie 50 cedi sɛ obekɔ akɔ bodua kyina ma wo yire fa 50 cedi ne komo no ansa no aduru antoa ho eno ye kane bia wotima se enu tina wo wasan ho afiri ne ho wo ne ka sa do tumi ye de wo ye se ka bi ncha ka bi se wa befa na ntwie ne wontua ya ode wo ka wo so akoto na madi wo so ntua ai edua no nananom mom dane nsem o enti akira no ansa na abedi bem no soma no mo fa 50 cedi ne koma no se me papa se enam no obeto ne mire bi no jusika ohun asan watumi akoye de wo ye anya sa obetukuti asan wo yam omna samoyin tiru ya de wo mo ne se o ze de wo kan duabo ana ode duabo konkon ye wa ha se obi nkobo obi dua ne mo masem na nkasa se obi se oba ko bon dua de ye mpata no na de tie ni papa oba ye no ne kwa wo mu ne waka so on de wa de papa ne kase wakoto ne na enye no ho asem na ye kan ka na ntwe ho asem wo de ma papa no ho sika ene o se papa ne de ne ka patwo tie ni yo papa ne de ne ka na papa nze sa sika na wo ka no wone ne ka ne na o de kokoto eje ma no no ene na ye beka che papa se on ka ka ne tim so mo kokoto no e bia na ye brofo no mo koka no bia na wante ase bia sa sika no ene ye papa so onya akola de ye koka ne ho no na nka papa je nka mpese mbusa se e de asem pote no mo kokoto na ye je hu pata sika na ye de ade a sa na ntwe no sika na eje ma no ana wa ye foforo pato papa what you say enti eye bosia na akwaje ma no ana se na ntwe ni sika na ma wo de kokoto no busia meje ma no mde kokoto ka hwe ta we busia meje ma no na de kokoto na mde kokoto no sika wura se manje sika no a me na me begina danche eje ma no 200 million tie no na koto je ma ono na koto je sika na ma okay ansa na ntwe ni sika na eba ansa na ntwe ni sika no papa na de na obi eno wa yesi na wode wa kotrobo na eno akire ansa na wo san de na ntwe koma no woto na ntwe no ansa na okoje bosa okay enti na wo anu woni no e wa yonkofa enti bosia no kodi ni ho na ntwe no kodi ni ho na kwase ebuo ya bam sa te no mu na koto je ba ko man te je de akoka papa ni na ntwe a wode ma no e na ono nso se on kai se papa ya bre ni ode ne ka bi sa
na emu me no ho ɛna ɔno no kɔ court ya agye ama no o se sika no so wo ka na nya pete sika so dabi na twa mi ensa papa ya me kai se case we tiefo betie na satan na kwa omgi no ye ka ho asem ye frɛ papa no o ka na fidie so tiefo nte ne ye se mbeka ya o ka na fidie so ne papa ika ti se de wo ka na eti sa sika na wo no ho se okoto de na ntwa o de ne ka de papa agye atum se on de o de ne ka na nya no ho asem na ye ka na ya pato mun te ne pa ti se papa no tola no wo tie ne a wono so wakwa akobo dua fan dua bode ye ne en support papa ne en support na emom se obi ana de ire bia wo hwe etu na de obeba se papa akobo dua sa sika na ono de papa ne ka no enye no ono onye achinyi papa o tie enye achinyi se be ne nam ono enye sa sika no achinyi de ekodi ye di ho achinyi ye sika na akodi tola no ho no wo so won kai na no na court agyaman papa so se enye no eno na papa ye hwehwe it is say one na nya fan okokora na ebi kwa na onim de besi it is sika ne de sika bi nche sika bi de wo pene de no na isi wo kokobo ehu dua no endo ene wo ko it is say be president say to lan so pa wono so fa papa yin kwase won so de ne ka papa won nya achinyi wo se ma beto wonam ene de megitum na nya no ho asem na ye ka de ye ka ne se me se ma bro na ntwie ehu ka no ana ehu sika ne ye sei wo so se wonim de ana nsuo ne nya na dwuma tia okay the nation uncle asemo we ase o enipa da se nipa nim so age ade no so se eni ne ho asemo the nation uncle ya waji onyi yo mu ndua ne ngo o se so afachi na afu nikosia so waji so onyi ngo bu I was one dey wo ko na nsu antoa so o ngo so ne mfa ne ne ntwatia na twatia me fu adua bon so so aba ko kra ho akra ke sa to mo no foforo kra na ampai na mo kwa yi mu no kure wo mi ya hunto okay yanko Virgin night no that lumba Virgin night the 2nd August na 3rd August na second competition udi first udi second third udi price ebe kofie 5:30 p.m. till you drop at to mama course about junction danke premises or for emunchiremu yefre wa homa we so 0249 943 711 0249 943-711 danke premises ho ena ye kro kama wodofo mon kanchira tola odionim no emo na battery every say na nsuo anto anyama no ye mfani ni agoro se papa ye na adwene se wo kɔ ho na ono akɔ nsuo ni so amamra ni amane kwan so ye kyerɛ no na so dimpoa kakra na wotwe mienu pepepe ese papa maame no papa wo ye na dwuma tietia every say se tola no etini kurom ho na so se ba bi opa bi onfa nko ne nsuo ntimi nya ne hwe a tola no hwe na no yie ko nsuo no timi twa bosompo etimi ko yen senkyere ne dia se hwe heye enya memfa no tola no memfa no asam no se amatena so bebrebe ena wo dimpoa se na nsuo anto anya ma ntimi nya ne hwe se wo ntimi nya ne hwe dia sunsumu no ye nya sunsumu adwuma Nemo mensuo no papa ne kokana asem a ensuo no ba kire ni tumi so obibi bo no ho ban na ensuo mo mo nye bribe o mo di asem de obafom no ne nye wo de akakran na da no so 05549331 papa ka wakoma to yem ate me ntumi kan to se jai ifiri se me ntumi nya sika ntua aka enti de wakoma ye wo kyena no na me ka kire wo se enam na okoto ye no 50 cedi no mo fa sika no koma no kyena ansa na waduru antoa ho so betie manum asem no dia ewom senye ho asem na ye kan de sika bi nche sika bi etifani sika koma no wo de obetua ne simple o ka so onya mo fa to table no oton nam no so ansa no wakwantoa ho it is a tola no wo se be ma dia ye be ko agya no wode na nsu anto anya ma na die sa akoro no ebia na maame no be fa me nkokọ no me chen be bia kwada sa maame no 0554931931 0554931931 0548931931 0548931931 hello good my Joe so Peter Asafumulai we repeat any you tell me obey she pa okay na me ka je ni pa na to won kana kuma pia akwa Ethiopia mo be tell dia won tolu ya dabuaro
na mo tire ni yansa ni nipa nye 20 ta derati no okay we kwa da nye ne ya kire ne kwa wono nim kwa ne dada wate na nzu ado nya manka na nyame na mebeka kire ne so won sai meka asai ka me de be ma no nim ka de be ma na ko ka mo aka metimi di aboa no ifiri se so why adwene se won sai chi de ye boom hello baby afrefre udin asande ni o bonzo akofo pani yentie o yo me te gana te de amabo zingo amabo kwa piano so yana ni ekwe ku ye tika pe ke di ya do ye ko te ya bi kwa me bi system no ma ye tika na ye di mo kire na kwai so mo kire na kwai no ko kire na kwai so ngo kire na kwai di ko ne shawa o bi so nyanza akwa ke bone do so mo kire na kwai no kwa ya ma mera wantua ye nya kwa boko ko za di mo ye ko do so ye ko ngo ngintugu abi nkira no no okay hello baby afrefre ma ne so kakra ma me baby afrefre udin mi sister to o frefre he no no para de yo mo tiro mi sister yentie o kakiri kakiri Mochi mi ti o pa kakiri yo kakiri ya mi sister so ya mondia ko sa ya ma mo o shofi go pa do ko mondia onjai o si sremfu modua ye te po ya mondia ti mo dia dia bono o fa ti ga nche papa no hwe na wo ba betua ka o sei ka no tola de no wo ba betua ebi su bodro hello ye hello yentio atema na me kan nya bia ni wo yanko ko kire no boano no wo ka we de boy bodia te bonde o mu ya za te mu te fo bodia te mu de o bo aza ko jo bi tikanya za papa na wo kana ai agada e fie na bai te fo de bodia ai agada na fie de ko menyo bo o de agada bodia adenche ebeku wo wo sem no kwa fo no na mo bi fo papa no so niema na niema no kwoti to bi no ma no ayi ahana ntwa ngwa agada benyawo papa na so de ko bani nye no mo na de bodia agada di agada bodia papa wa pa on ko se on ko na agada dia no no okay ko jo space no say agrada free hin e baaye ya se bo ko jo space hello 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 maju su buruhani o awon ti say nyame adom Sompa bedi de nie itaje mo pa tade bi baraka ja do ka na ka ba ko pe no ke ka ne ya Sompa bedi bi adon e bi na ka ni la yo to ma o mo tu program no ko ni ya ka check e bi tu ni agro e bi tu wan ka te di bi ti mu e tu e fe ni agro ati ya yo bi ka do di ko bo di aka ni bi ti mu ko du mo tu program mo ko ni ya ka pa e bi tu in champo e bi tu ni agro o du na mi nchira mo no mo ju amoye bye no okay tola no de mi huni na adwen chance obi bi bo ne ho bai na so na nsuo no omonye bribe pani kwa chichuru mu yie no ma bo awedre no wate ombe pem na afa na otwe mi do pepepe hello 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 baby afrefre udin hello baby afrefre udin katachie hello so TV no me ni nkomo what me kan hello hello ye ye kama pa na nyo balumba amna samwa obi wiye o mo hu odin sa kwaban no ya do ba bi na se ya ni shamu na di ma pa mo bo we o de shi SK bolas na me enekene o de na mo do obo afi coffee crew ami chame former MP ona bi man na constituency o do tobri e je kon committee ano o de kan me kan se mi na me cross bi wo obo afi kura bi afi ya friend wa fedi ne da ho el crown na de kura bi asa papa papieto ya de mra ana woro ana be gon se alenta no police
sɛ nyɛ bɔkɔɔ na so so mpra yɛ no bu nsɛm isansa wo yɛ nsɛm a ɛyɛ bum wɔn ba sɛ mpani ka sɛ papa no na kuma tɛ no nyɛ amaso ɛyɛ hantan no ɛne na masɛm no isansa ne ho yɛ anka na de na sɛ wi wɔn ka ɛbi ne ɛba ka ɔde ma wɔyɛ ɔfɔ paase escape dollars nyamene hene mɔne nyame adwuma ɔbo ase okay yɛduru ɔbo ase deɛ a da memere da first love ɔno ɛna yɛ mce ɔbo ase east first love madam fo paa no wahwere ne maame yayaya da memene da ɛna first love mce ɔbo ase east obedi ne maame ɛna wɔtwe da hello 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 maame yentie o last caller yentie o mi ba che ma ka se pe se gina si o ka se firi se gina se ba che yentie o ba che to la mi ba ti mi adu ko che be se no ni na ka o se hello ba che mi se to la ni mo ti mi adu ko che be se no ni na ka so we ti aka ni fika na wa ani ko ni de frena ma onya aduabɔ no na kyerɛ kan ne tola ne nkasa ai ekire ne be kasa e nkramo fo ekire o se ani ne we ka ho a emprenu ene atena sem so tola no kura odidi atem enu ntia pese a kyerɛ sɛ tumi bi kyɛ tumi bi ye de ni we ne mmom kɔ na nsu ato anya ma ho a no so edagombani no wo no dia no so betumi de atwa asante nsuo we mpoa de a ene eto ginsuo no a eye tie enti maame why you are from the water na tola no akɔdu obi na ntwe miensa mu a eye obi dwetire papa aha no mema obi ansisiwu obo dua ni wie na nya no a ne abesena kɔdane no atua wo ka eye tie aha ne ade ofre no nyina besie ye bɛkorɔ Cedar Worship Center bu akɔkɔfo duam Bishop Albert Saki Kwapon on the general overseer orofo wɔn na de nyame asɛm a emu ohwampa ɛde ɛba na sɛ oba sompa asɛm panipa no a production lines no wa asɛm ato wɔ bibia kɔ wani ama ne yɛ ɔyɛ asɛ papa yi die yɛsisi no yɛwɔ ne kawa afa na battery no ɛno ɛna ofo so aboagye medi akyire orofo yɛmfrɛ producers no ɛna ɛma no ne gu TV no so no na ɛyɛ 0509 438 484 0509 438 484 and 024480 1426 024480 1426 a Cedar Worship Center of Osuabu Ajimene Mapamfo Yakramo Yeko long time.